oduna kribuso no wo mu ejididie Mohammed se obi kasetia no a saa onia no ye mununku no sansem na ba so montin so no edam so ma eye mpanifo bi aba montin so ako chief mam ho wo mu akasa fa ho de asem no maka e de afa ho na aposifo ho no ma biem enu adalaboni enkran posifo ne akromfo romfo de abo ani ko wiase ni pamienu ani tu aka o ma to na no wonse do posifo na fam ena sa akromfo na fam ye be kirem won fifi mantemu ya chi abrante bo nya mfirinje aduonum miensa ade ntini ya chi no emunjemu ba na asokore mampon kropon bedwa no e ba beto odwa sese cheduma se community bank plc wako himo modan agu empanimfo aba bonten de krata ba ne omo ka dia fa sansem ne ho ya de ho nsem nyina ba be som wa wie yi afenfo ye nya from na ka ho wie ya chepradia kenkan dia som wo Otec efiduabu Yaw had me do achi poso nkron na kasipo ye kenkan dia wo na se trim be kwota ko damdade so sanso eda ede se zakio obehunu edom no mu pa dia je so bia betri ena ohiri gina wo mu ohiri gina wo ma betri ya ye hunu edom no perfect series enwoma no ma ebisonfo ye kanfo dia makoda no kan ebo ebeboa no ede brofo kan ne na twerɛ no ne nkankro no de ebefu ade makoda no jiase naka woro mo agia tunso kokwan so se emodwuma panche freedom you one ekosi GHS na dia ba eye kama pa English language akora no ede brofo no obeka ne yie basic one ekosi GHS free tie ni nyina ta dia ba sanso na history of Ghana edon so free basic one ekosi basic 6 RME ede Yesu kakra Muhammad kakra nam kakra ni nyina da ne aka ya nchemu free basic one ko GHS free dia ba computing KG1 ko C basic 6 creative arts na so ho free basic one ekosi basic 6 science maths ni nyina ta perfect tiado na ye free na juan so ko KG2 don number C language and literature creative arts finance computing coloring and writing free GHS1 ko si free don so English or social or science RME computing career technology yen ye set exams questions help him say yes gentle one pan ye to obam den home to for some mock exams set terminal exams set midterm exams be say perfect everyone for yem we kuma send kwado ko putuja ye citation no afi so nkran so adan so man first stop odon e na be we check on memo afa na pa bi tonton ngoma ubogura mu perfect ni am bi na de ko no mai e ya no afre mpani ya krado ono be kasa feso 0243 299938 ara 0540 755465 anom ne ne vitamin ke enko pa bi no mabeboa yen ja tobi kogu fie ho ba ne nkwada no mo no mabeboa ene di aba no kala ne do so ti anye ya odi sika kwoto anom asan kofa yade e de how bebre na bebra busua no enu ntina da yesi nkonwa se ye kamfo vitamin kan de mawo eno na mpanimfu atena se ehunu anu ahodo abuo ni padua ne watwetwe ana ode ya anom ne no o na ahodo ebia nso ne ye ede bo ni padua no soya milk drink ne wo ho vitamin choco ne wo ho vitamin banana strawberry ne nie na we no caffeine sembi anim enu ahodo no ewo mu papa calcium omega 3 6 and 9 protein kakra boa nkwada ne bio madwirim omo de ye fe mpani no saa ene ye de mawo enti caffeine na enim no oya akokora numbi oya abrewa numbi ebebo mapomode ho nsema konkan entenei se wobenu anom ne wona wo stores ahodo eno na Ghana fo agya tumu ntimo kofa vitamin ko na monfa okoto vitamin ko na to ebebo apomode ebjofo yenum ene de akrobo ekukuru ba na donten wei ye beje prenya kenkan etumi agya mo french boy sa kon labo wode na pamfo no wo mo asansem no mu aye krogen wei asomfo no mienu kokko ba kon tuntum ba kon asonaba ohine kwabena boatin menimia abrewaba kofichumesi afi sabino enchemu edi Asem Beba Dabi yanu masemene nyabo nyane ebo apa kwayo semno na de no aba ne basa de ani atono wadwim na yemfra se busonfo na yatete sensem ba komyeru miensan bi efa musimi esomo anase kue no ho ne Kristo somo ensensem ahuro bi ne eba monten so yese papa ba ko dia tudwa so obi obekasa ade etia sallallahu alaikum wasalam eye Muhammad ya wodon komsheni kronkron musimifo nyina wodon agidie se wodon na ye de ho etoro so no dia tudwa so obi obekasa etia dubia no de sekan kro na dia tuni pa no minim kohye wo bro ayese ebu ni pa mani bu kro na wo so eyo ho sensem no de dane to ha na akosi hanom ne ade aye sabadwe
afei wo monten so agya nsɛm kuma na sabra me kan sɛ posta don panipa wo no ɛna wada wano owura Christian tete yo no wone wama director general of police operations sɛ wɔn mo penhwamu ampa wɔn mo penhwamu kopiem ɛwɔ panipa wo no na musimiku ɛwɔ mamu nyina no wada no owura no sharubutu imam kɛse pa na kache ya wɔn mo akro akwade akwakopa kyɛw de wɔn nsa kɔto wɔn nsa yɛ mo pampanifo akyɛw sensɛm wɔ bae no sɛ biburu sɛ benya do ntumi ɛntwa yi na ne kura no wɔn mo edi mo akotren ya Ghana Police Service National Signals Bureau wɔn mo akyere abrante bako imam Masaud ɛyɛ Abdullah wɔnyɛ mfirinhyia no duasa enum ɛwɔ nsensɛm abura ya wɔka yɛ to wɔn awurawura mu papapa na wɔbra Christian tete yonu IGP nsɛm abura wɔde ɛtodwa ɛna okyekye mu sɛ we yɛ asomdwa asɛm ara na mmomani die nso ɛsɛ fata wɔsɛ de mampanifo nyinaa no ɛho hia ntinam so ade COP Mohammed Suraji ɛna wɔde nsɛm nyinaa gu na no na kasama fodema Sheikh Yaw Shaributu na wɔno so gye brɛ ɛde nkyekye mu abura de tudwa ya wɔkyɛ sɛ yɛdeɛ yɛgidi sɛ sɛ yɛ investigation bi anasɛ nhwɛmu pipo bia no a ɛyɛ mmrakwan so no deɛ yɛgidi ɛgye sɛ deɛ yɛdeɛ yɛsom no asomdwe nko a nti sɛ mpanifo yɛ nhwɛmu di a piao wɔn ma mu go ahead sɛ wɔn ntɔnkɔ so yɛnti sɛ deɛ owura ɛyɛ Shaibu ɔde nhwɛmu no ma ɛnsɛnhwɛfo. Me, as I greet you this way, and I'm still the same person all of Vermont. For us, peace is fundamental to our dedication. Few days, our country has the tide that we have seen, we have witnessed, not far away from us, in the Central African Republic. We know what has happened there. But we in Ghana have been together. Like the IGP said, for the past decades, we've lived together, and our relationship has been anchored on the principles of mutual respect, mutual collaboration, mutual love, mutual cooperation. And we have used this as a means to come together indeed, to even confront national issues together. So it was very disturbing that we heard what has happened. For us as Muslims, indeed, all prophets are held as sacred beings, held in high esteem. Names of all the prophets are mentioned in the Holy Quran. Indeed, the old prophets are mentioned more times than the prophet is mentioned in the Holy Quran by name. So hold them all sacred. So just as we respect the Prophet Muhammad, peace be upon him, sallallahu alaihi wasallam, so do we say so for Moses, for Abraham, for Jesus, for Enoch, all as mentioned. And when we mention them, we say alayhi wasallam, may the peace of God be upon them. Eljanfo na kukuru dom ede mpedufo atwotwo bro ni apia nkoma nso di akire bi wodom ehwe se asomdwebo ado man betumi anom ano mekire National Peace Council wodom panipa atwotwere Executive Secretary Peter George Amo PhD na dodo no adi no wonso nya bread twudwa ya woche se de ho behia se ne no ye behwe se afanu no nyina timdin betumi aba se be ya ntia se be ye dwuma me ehunu enum tentenso sanso bia de gidie no obia no son na yi nyina de ye baako an kawi asafrofuni asafrafasem enso no edeni asomdwe betumi aba yenti se do no so wode twemu atudwa. We have been brought together in its own wisdom as one country, different languages, different religions to stay in this place called Ghana. I think Article 35.5, an article that Constitution I love so much because of the work I do, speak to the state doing all that it can to integrate our peoples. And that is what we seek to do. Indeed, there's no way we can use violence to answer a violent conduct. We cannot. It has never succeeded in using a violent conduct to respond to violence that somebody, did to you or your group. But again, the fact is that there is no way. I mean, anybody who has studied social science, sociology, will tell you these things will come. I think let us be brutal. It will come. From time to time, we are going to observe deviant behavior. It is part of the growth of societies. Let us acknowledge that. But the beauty of any growing democracy
is how it is able to rise up in times of that situation. Elton for Penny attending Kenya Church for Penny National Peace Council, Peter George Amo. Yakoya ni muno ye bawremu ewon kran na enada enkran na nya asem ketua se na wiase abrabo asia ye no ewie ma ye hye papa wona wo ye adwuma kura hu so na wona wonye bi enti ekoba ne hye ya marante bi a won pa adwuma yo no wo mo de o madwedwe wo mo ho wo mo so kwana kwabra won saka o de tubra ne ba besi uso na wagye tu di finhia bebre bepe no de minute num oba behwim ni nyina no de ko enrada Zenith Bank eno ne fa ewo Laboni enkran akronfo awrenfo bowura ho na pani behwe nya asem ketwa na sankomoi enenam so na security guide na o sa bre wo se do te ya ne se tuo titei no mo yaso mekwa akohwa de krom ko na kesa posifo na akronfo awrenfo na da bo ani a na eni nya papa se bre kasa nam so ma wona nko obebo kro no nipa mienu to aka wo mo aye kase won country asefo ho abaako nso wa kire no na inkatia sa bre security guide na owo ho no ma wo boban de odi na ni hunu ye wona nsantwerefo ache moma yintie no facho ende arambe to ofimu ana asem na ye wa ha e wo ye duty post wa ana ye tise to bi etoto e wo kire anu e ben ye eti ama ye rush say ba be hwe de enti atuo ne etoto Baye no na I say police for na car bisa nti no na police no amatene tu na hwe car no so say hands up say nipa ewo mu no mumpie free car no by driver ni no so amanye da omo mpie free car no nti omo ya madwen say omo bedwane nti ahoro na police for ni hu say okay omo ye nipa body for it almost started so almost to police for no nti driver ni Angrobes for no omo ye dey omo chief police for no so ma omo to ni sa di omo achi e de omo koy ba de ni say omo ko police for kwat to ma Angrobes for no omo number plate ni bi kwat to from jeni so omo ko omo nya wo omo afi ya ho be minute ese ka na sa kwa Angrobes for no ka na sa kwa not no say police for no so flay nti no omo tata omo be omo fire nti omo asa minimum so omo ya hoho Angrobes for no mobile area omo ba ha de kan ko first but we can want two times on my bar. It means say, oh, my, I won't share that area and the police for the town more top was almost some far. I want you some sabe far. I have a peck one. To move to not know, we say now security, I can't say national security for so at the kind I got our had that. It told me tom when I say, hey, stop, and I still an own person we found out to no police for the shadows of one year. To police for the side, at to Tomonio to Sana. Like show no police for no area ne omo eti omuku nipa bienu gum da bedi mani hu ye de police for bibia kwa wie omu yom fika no de hu nipa bienu a on de no mo abusiafo eno no odansini police ni Angrobes aposifo na dinkunim na sansem kro ya empani so ne okwa attend oba attend ogina ho ene atentrodo enti Ghana police sadom no ono mankasa ba bonte de si enchemu ahodo onom de aba na de wo kire ne se enrada no pa no be se nondu abapa ho minute aduananum ana omunya ne ntie se emrante akintina nwam akromfo group wo maya akwan se wo mo ba be bokro no na banks no akasia miensa ana o maya o madwen se o mbekọ de di kan ye GCB Bank Eco Bank ana Zenith Bank ho no mkokọ sha ase no tinkomu wie ya na nka de aka na toatoa so interposifo na no asem ana ye kan na eno na kan hu bi no mo so ye ntem ekopa ba bi tetetete sa banks ahodo mi ense nyina akopake mu kasi DCC ho ento mo nhwehwemu ahodo na da na di se akromfo awremfo no so aba betete ho no mo so tetetete mo kasi ahodo mu eno na kan hu bi a wono mo etumi du mo so kunim sa no na wo kire se Zenith Bank ho no mo ni esi ye no ho no mo de Toyota Highlander ana shanso de ye GS 1434-18 ana ebesi honomo eno danchen ya Hyundai Texan eno so shenso de ne GS 7915-17 ana no mo de na mo de eba bedi sa adwuma no eno na boa posifo ya wo kire se wotimi edi wo musu nkunim sa na nipa mienu se ebere kasa die etu aka wo makromfo ni mu ya wato na nanom wonse do na Augustine Okechuku Mazi Sebre kase don de otiase na mom odin se mewa posifo nsem a wotre se wo bo a wo no manhwehwemu ahodo e fa asemi nyina ho no atumi akoso nti
mmerantia wo ya akwan se wo kokoro no bonkran laboni ene ne nkwado aposifo aduomu sunkunima se breka sei Augustine Okechukwu Mazi wachere no a wo boa wo mama hwehwemu ahodo akoso wa asemi ho Ebjonfo yanto aso wo finfin mantemu wachere abrante bia wajan frinchia do twedum miensa Ebjonfo wo bobra mu a aposifo wo mu awutu akrampa na achere don abeto dwa se wonyo posini ene wo ba payo no so posini no de na potem ho yamano bofo Jacob Kubi 17 nyina Jacob yanko Antema wona omo ha nkofo omo asase so ayeso molanga di no mo ha di pa e dia mana na no ene ya police fo ofiisi ma dem tra de ye se na na no mo ton asase amobi a omo fa ta diginsi langa ti ene katisi den na nka ho prefo ni ba ne so na asase wi a oni obi a eni asem enye sa na na no suma obi ko asase ne so anaso obi ko se oye langa di a police for everything no mo dem be fa mra pa so me ne ka se sa asem na nanu mu nyina de omusa cha atesire ye duma pa wa ye nsifi mantemu na tise de akoba ne se wo mu a na obi epie so oye police ni na onu mom ene nam site ho mu a onwura ye nkofo na sa de we na nanu mo akampa kire mu a akoso be ye 10 years Francis Amowi na mo titi wo omumu se ampa oye police ni esanta bibia obeba promo obia oje police atare o se mu se odi ni juma wa ye headquarters into na onya pa pe na wona mo ere mu ho nyina omuye mu echichi omo na enu ada obi efotu ye ni financial wa che ni conference bibia enu ama na gi na obaye ina obaye kata so adan ya omo mbe hunu ansa na omo nkotu eye financial no asem ni koye na nanu mu enwo wa pa ye e mo to sa efre no so ombra no mo ntrase enkasa papa yisi omba eno mo pa ne to ano bepie mu ewo ye akampa anyidie eno mo de ti se na police ni wuti dan eko asase so a de bia oni mfofo eko ewo ho mo tena de na akoye no ye betro se jai o ti na nanu ma kasa ye nti no police for sesi headquarters no mo be gua na nanu mo fuye na nanu mo ti de bi eti sade a eno mo so ko fra police for mo ewutu breku na mo bra asem no mo a police for ewutu breku eti asem na emikra pa eno mo be pie mo na nanu mo eti wa hinfi ho abra mo tutu papa na no say we dey all dey de na so na nanu mo enim ma police for ne fa ne nko na onye police ni bia enfe dunia we kan trodete na nanom ene nkromafo wa ha mota no ene na da pa de bia etese onye police ni me no wo ka say a police for ewo ewutu breku e de ne akopie mu ewo ewutu breku police station o da police station say o suma ma ade ya ye mfanche no enya de a ebeba biom ena police for say so far as we use omudin editete we police ni we dey book proposal for 10 years no enya won kwa na we yesa obi mo ka ho ombepe nkofo no e dey aka ho afa wa ja tum omuye mienu enipa baako e dey ne ho akewura eye Francis Amoyi de oda eye a police for akati a ogbo a police for eni hwemu na nanu mo so e sere obi bia papa no e di bi edi omo se papa no ene ya che no e ma wo ewutu breku police station ento bi ya nko ho na ofa ni case enko ka ho ahofo enfie du Yaman bofo Jacob Kubi the way finfin mantemu eda wode aba abusuafo ne Asem Beba Dabi na asem abachen kurei ye mongure mu asokore mamponkuropon ni mu na wotwe mu na ba beto odwa se Sechaduma se Community Bank PLC wo matena ye wo aboabo edwom honomo asokore mamponkuropon ba dwana ko him dan na gufom na nkomo e ba ya manfo som enu ada krata efra bonti aba enu fira sokore mamponkuropon na kache ni omo kan se ne nipa no bi ka se bank ne dan ya wakobu aguo no ye omo ano omunim ho hwe enye omo na ye se adwuma no wotire se June ni July bosumi mu makobia ye ho o makobubu dan ahodo bank ni nesi wo o manfo mo nsanka ne nti o manfo mo nsanka ne se enkomodi ahodo guso ayekoso o mo ne bank ne kura hia abosumi nkunumu ni no madi nhemu ahodo a ya bank ne de o makokoto asebne da koto mudie enti so mbekwa o de mra be hye o mu nsem de na cheso manfa anidie a makoto no enti bank ne dan a ye ka se o mahimagu asokore mamponkuropon na abu agu no wonom nim ho hwe na ne hwan ana kokobu ya busiafo nsem yi ya bekoso ne di akire na nipa kura asokore mampon anase Sechaduma se Community Bank PLC omodan no yakohimagu no se kropon badwa asokore mampon panimfo se nye omode a ewo se yehunu nipa ku a
wonum ko him dan gu ye nti ebedi a kire na be fim aba no ye de abesom kwabena Asem Beba Dabi o ready is my first excavator I agree that na e finish sama bom ne ko Asem Beba Dabi e so for kase bo no west ya no montin ti bia koso abobo no sa de ye no e de ma wo ye de kase bo no bo French boys akona pam for ne se mu ma ne ye krojin jata ba tren fidi no achi sa so na papilo bu achi domo odai kwadwomo wo tren fidi no achi na Facebook uhu ye ni mu ana wo ne hwie yegu so bam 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 ewei mini minua kokko ba kuntuntum ba kwa so na bo hene kwabra boatin mini minua abrewaba kofi twumasi kwabna ye be kona ma me fa birthday we ntwam na ye sorry obuanchi we ya wodagie mu sonko nchi a ekode ama no na obuanchi adodo na afre na kwesi agrek acheremade na ohye okay na we no miami nua ba suiti ena se ose nyankopon hira ne na ho bambode ama no opese obae ma content mi gusu a me hwenze mu se magia to mu a nti suiti si osre oda wase nyankopon hira o na afefofra wo sha se ne dey no o di akwa wieye pa nti na akwasi nyankopon hira no mo a oda pa we so nkoma miss usua Emilia, happy birthday to Miss Usua Emilia. Na so di juma Pacific Fuel Station, Kotoko Cinema. Na you know sonko kwanso. Very free na ya brefo and say Miss, happy birthday to you. Nyam from Fiato Munkwadum na wanyo kese. Kopim so beke sabro kese so. Na fi so Madam Victoria Redu. Mami Chana do no ade e friend. Happy birthday to Victoria Redu. Mami echa ejo so asomase na wo if you want kasa unua ba Vidash B na Vidash B Enterprise udum pass IGP woda no wo senya menhira woda wanye wakoma so ade nyina from Frato Monkwa domo bibia hwekwan bia afi no emrem emfama amen ene na Alexis fashion design agreka bra for bia tuma omutie na kiu for so bia aban ne ofa enchia wo mo wiei wo mo enso bia tumo pa ajawu sunsu wadum ono so bia tum den e for sabre de na se yes so the akure nkai ni nyina boda kache wo de to so mai Apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say, and I'm sorry, who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? Cynthia, I was a immune system, a strong debia, anti Pavi, a support immune system, no. Not Plus Mox, no so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plus Mox mixer, 1 moment, to malaria, and Asakura. And yes, I dear doctor, for 0542 778572 and 0542 807907. My dear Drunedi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo and Quadaw in Fidu Nunca. Our pharmacist and her bashop. FDA Aje Jodin Kratuatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to making kind kama. Wo kabrofo. Na nkontabu akora de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na twe wo nwoma bia. O wo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And o science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. E free basic 1, equasi basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ban combine so a o woni nyina bi English nom and maths nom me say books bi ani ho perfect series any bi na GS ani naka enso am approval into obata bia nkoto bi maneba na so we de school bi kura betumi akotu akoton am ni students o na eno kura de wo teboa no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko
Putuaja station wa enkran danso mine first stop any omamu babia yetonto books bia from 0243 2999 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Obi a me job no match me now for say be me wedding papa bi sheringi basai bia wakoto tatnya but I don't sweet as and mama bans sometimes so I would dear but we jam wo ka bia mama na so be ka bia ma the wife can dey the crew sa we rings we dey papa monko ejaba jewelry e hon we pure gold e ya gudie bia ejaba jewelry e ho de na me pe all right ye be ko ejaba jewelry e hon na wo pe pure gold ya ye wedding any engagement rings bracelets anklets waist chains asumade komade papa ne boda from a wubenya wo ye bi e wo Ghana no aye bi nsu amonone enye kire hoy wo Ejaba house adum kumase Prempre 2nd Street Monfre 0277 10 44 88 and menshia wo Ejaba family house menshia traffic light Monfre 0277 40 44 88 website www.ejabajewelry.com and email info@ejabajewelry.com. Ejaba Jewelry a good day papa fee no. You will laugh, you will cry, you will fall in love. Introducing Novelas Plus, the new destination for romance and telenovelas on DSTV and GoTV. Get swept away by shows such as Saints and Roses, Forbidden Love, Be My Sunshine, and more captivating stories. Tune in to Novelas Plus on DSTV channel 133 and GoTV channel 134. Novelas Plus. Feel the beat of love. Nansei mi amidi wadanse pa se made wuna kofam ade ban mi o ewe chiro mi woni ye papa asade ebo asi mani so mani ne so ye wisi eso ye mikusu mani prunsuo efemfeme ewowo me ensem sei na wo kadia ehia pa se doctor re ni be show bra by Grace Eye Clinic ma ye fa fidie nhwe wani no so enkosi wani na chi nye hwese de nyoma sitie by Grace Hospital esanso obia ye hwe asomo ehwinimu ene eminimo me hwe ENT clinic eti mo amota kwan mu minimo ana wasum tai kekau ne se to de nyoma hodo awura wasum setakra yi wasum penti hairpins matches ene nyoma hodo awura masum no Mr. Jai ne bra ma ENT for enhwe wasum ne mfama wo da ben na hunu dentist e mo hwe wanu mu ma wo wo ka so bi ho no kokọ na chi bra me scaling and polishing wanu mu nye hwam kama wo se na so abua bra me hwe ye de bi besi so ma ye fe ana mpo atu a ye besi foforo de ama wo kaka bi jejo wo se ye tu a ye betu mama kenyina opesi ebefie behwewa ye beba by Grace Hospital so Kumasi Breman eben DVL office no bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia enti me ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye won so wo ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie aduro di pa Pavi Plus Mox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacy na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer mapobodra mapa FDRG edwede nkrato ya Adwanade na udwu hu sei. Ohene eye bibi na se madwuma ho saa mete ho a na niema bi pie free me ho te sa katoa. Na wonte Dr. Ketimanka. The infection doctor na. Adwa wate nka na ontwe me papai. Wono na akofa powder nwanwa so bi de badwa so a. The friends Ketima herbal powder. Ekumwa no nyina de free in peduanum. Beti se gono syphilis, candidiasis and HIV. Chlamydia na etete wo dia. Unya powder bi a ebetu asem e de amount. Se unya infection bi na wanhwe no wantu ase a. Eduba bi a etima woni fra. E ma oba duba bi a
say no ma bi yi firi wase te say agushi saa so na we be mo etima me masam ye mre na fo be mo na twefia aka kom te say nkuma no omo ne kope wonderful powder bi na doctor be cho said your be no na be bo na fe infection na no etu ase ede ama che na wo kwa he me kope bi mato ehe kra na menya bi ato se wo pe bi dia omo na efre doctor e was 0246914717 0246914717 and 0551434946 0551434946 Ketma Hebana infection doctor papa. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi yo akakuna bete onua ori abe akusie oti Quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu woha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi woha wuko tie hefa piao adanu muguhura aye ni na hyenkam ise nyuma no bia anyi nyuma no doso nanso di odi amenipa no eno na wede ohweso edidigi Otec nyame ma wonyuma no enkoso openi a wopi adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma no wo mu nyina da papa ma wo ahode ni omo dia eni se ame no kasa no kai enkwa na wode ama no wode asem yen wo so wodi a sene ya no tinya tia to obranye ho hwidi pata ya kede na ade a kye na ade aso bi bebi so wo mo so na ni asem edini wo mo kwani kura na ehituo ma asekan the one to and so common papa, Mother Subusua, ye will come. A papa will be any chance. The cancer in Nasian come. But woman in a hoban, the PPI, yeah, and more bro for in young class, papa, why you be protecting more in Chile. Let money to pump. No more papa would or dog, and some 102.9 FM. What would be much less animal here? Omo ka se adwuma na omo yen emra wo mu hu obi anu ase ne mo ye yo kata ye na ya na omo papa nka wo mo the free sa bread do hwiri kopum bra odi obi a bekọ na odi baba betena se a se de be ya on be hisi na bibi atoye no awade wa ho odin no tumi no ense wo ma nya kokodu emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen ya say amanfo akabia Asem Beba Dabi omafutie usum say Asem Beba Dabi say yebepese yebefre wo yire a one ne wo hoi wa na obaba no ewofia a obepe mpe le no le odiaje kushina no le ontu tunanu ontu mate sese oso obetu ama obwacho wate okay okay mate any edase ona wotwe nipa ni sika ni free oyere fonso edigu wo fonso na o dis kan ye dey miditwa bet o dey ye dey miditwa bet se be mbedi bi na mediatua hospital kan na medino o dey oba ni sika ni ye dey miditwa bet o di twa bet avieta o go twa lupri obi na edis kan no asende wo yere se on fan hwe ne ma mpatwan na wo wakohu no atwende agu wo fonso mpatwan na wo twegu wo fonso wie no dis kan ye dey miditwa bet avieta o di kotwi avieta mpatwan o twi de sense na mi twi 50 cedi ndi o twi ne dodo sei ende ya kwa na tu eno net sei so utwa da mana connect akwati na kan scan ma ti sa wo boss wa ebi a 100 cedis na akokoduru na wa boss no wai nti sa one year alpha tu a etofoma na se wadiu na ada na ye ekono wo wanyina wo ma ne koi na me pedodo o pedodo pachan entutwi 50 na ye di ukono me fa so watwi 100 cedi ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na ma oba na me so be pesca dia to hospital bill ntina ama me yasa me say we betimi asisa 2,500 ni nyina e pachan 50 million ti okodo madurawu pachan owura ya on sama se we afidie so preko
O we japade be. No ma. O ma. Pacha. Omo ye dodo say. Omo ye 2. Na oyire na woni ne tisisi an. Oye oyire ankasa anempna. Me wan but me neti. Ona ne na wutui. Pacha Dabi. Omo no ma me nko. Pacha. Ena we the ordinary one on ne nwoe. Pacha Dabi. Ono sika na ade akotwe alupre no. Ano kwa sika obi dia no de amane so mfa mane ma. Okay. Enti wo de o ma de ja hwan ka yen samanse yen ye we ono. Yen ne preko. Omo ma me wonti me de ama me preko. O de o ma na ma me preko. Aha. Ena de ebiem. What do you say? Ko 28. 28 years. Pacha. Say de wu bewu. Enti ya won samanse. Enti wo ma mienu ne de. Say de o de ache o ma me. Onta de o mpaboa nom ne de aka. O de onta de che hwan. Pacha mentale ne de. Infam obi e so de obaba na opede obetimi afa. De obi bana opa no afa obeman tokwa bamba enti fache na yehu se o de we ama we ni ehu se o de ache o de ontade na mpabo ache hwan me ni nua be mantino me be ba ko pe be ma ba ko pe pacha se se wo hwan dan pacha aka wa advance say asa ka me 1 year na me dan tamaso 1 year enti fie wura mfa ana se oba na on ne tene munte enti grache wa gasa no wato unkura duro de aduro no eyewu asem meboa pacha good enti meboa wo no aye on samase o ma mienu o de acha o maame mfa meboa pacha onta de ne on paboa ende ewu ni nua de obefa bi amfa meboa pacha o dan na ka 1 year eno nso hwan na ntene munte ana de chefie wura yemi de mafiura o de mafiura na ge na o ne tende wa amane hwe sende nyama na wo mne bi obeyi de enioma na yehu de ono nso befa oba no enioma be na ade ija no TV ni mattress ni fine TV mattress ena fine pacha fine no ceiling and access standing ceiling eno ano no ene nyama na wo bia no ene nyama na wo dam wo bia no obetumi afani na obet on fa dem ho ne oma no pa 1 year advance and you make sure say or de be me fiura no pacha okay meso ma yena de ma odi na busua oboso ho akire mo kama man ho abase fom eni otrimo den ne mitrimu na den mitrimu ya den me wa memia o se me kwa se me pa bonini but o be me a na be ho se me suba sitie 1 me mpasisie 2 me mpankwase asem 3 me mpa obi yere 4 wale da ha me famisa ngoka me mpa obi bia le mom o mo wani etre wani nton de a meso mo hu se ewia se ton kan do kuna ejimako enti amanfo a ema wono mo ano tra amanfo no tumi pa adi e de ye won yes ile
wia yi odoman kuma nyame ayeye enka wudin na wia yi odoman kuma nyame enase enka wo ayeye enka wo entontom eni nhira ena yedema udin kronkron no adofo ne adehye awia yi yemma yenho ha na wia yi yemma yenho akwaba yemma yenho nso ye hyiehia emfamra Otec 1029 FM so ene eye fiada ene ye August bosumi ne da etosu dunan emfimpinu aduonu nsiamu ene eda so wi adofo ne adehye ya sanhye bio ebre na wiedu ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene eba abesom na dwumadie a yedie yi da biara da wa afidie yi so no siehia asem krope ne yeka yese ye de suade yese ye de kire yenho nso ade enu nti na wie ya yehie yi adofo ne adehye ye ba besuade ebre kro na mu ne ye ba be kire yenho nso ade ewa afidikasie yi so na dwumadie a yedie yi ye live wo ye social media handles ne so ena wie yi se wo ba so na se wuhu ye ne a wada ma eburu hye ma wunuanum nya de suane ade kire dwumadie no bintie ma wonom enye binso nhwe ebre kro na mu na wie wadwenkire bi a wo no eya afatum ewo comment section o ma yen ye beje ye bekan no kama ewo afidikasie yi so ama obi anso ate won so wonka ena wie ya no aka yi o eya no asa hye ne nsonso se dwumadi a ye die ententan ne so wo ba no unfollow ya eya no afollow se won like ya eya no like eno boa madabiara da se ehia wa afidie yi so a ebo wonka ye ma wonso tumi nya akwanya no bi hunu na wo bam na ye nyina ye ka bom suade na ye kire ye ho nso ade ena wiei Be Love Radio fo a ewo Spain enhira no bi nkamo kire se ye kan mabwa dem na mabiebiem ena dwumadie no etwagu evidence nkroma oye heavy evidence nkroma oye heavy afa United Kingdom mu ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmark Radio wo ho ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Breni Radio ene ye wo Sahara Radio onum nyina nso aba dem abiem ena wiei uko UK man ni mu a etwagu ewo wonum mfidie ne so ye wo Kings Radio ene ni TV ewo Paris France abuchiman ni mu ye wo Dache Hima Radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu ena wiei wonum nyina aba ademu abiebiem dwumadie no etwagu medi de Krobea nana Yaw Asante ena wiei asanhia bio na wo frɛ me Krobea jata megye so semiwira ena wie ya pesema kana na nie matena se wafidie yi so oji amanie na na wie ya hie ya no wakai na wahye ne nso se Asem Beba Dabi dwumadie no ene yede ba besom awie yi mabedwafo agye adwa oba de akye me agye adwa agya kwa me enso etene dwa so ena wie jataba engine room ono nso ewa ha ya wono nso ahihye dwumadie no ma yede ba besom kwadwumo enso ni nakitafo e de yewuram won tentane so ama mo nso monya ya hweyen wodo oba de akya me awie akwa beburu ye gya akra ompom te sai nyankopon adom ho ye pa na aso so adom odene nso akya yen ye de nyankopon ase ene ye da foforo ene awie nso ye hia ye ba besom sa ene ye fiada eduru fiada se ya asem krope ne yeka ye se asedan ka Awurade nyankropon se ne fie enti ene ye hie eye som ene ye ba besom Awurade nyankopon hini ye nse yi a na waboa ye ni o na waboa ye sebe aboa guama de nanka osuro pa kese eye sakraman osuro sa anhwe yi a sakraman be chenare enti so ohu sakraman a na boa dwan dwane na aboa dwan wanwene ho nso anko akiri se wono ani wura wo ben no no wono no onya na wo bewe no enti eduru bre se ni wura wo bie nwan no ama wo no mu apie no da no de na eduru ne so ano opeso wo we no no wa ama na bie
waka ebuo ni mu enso na ye sakraman na no osuru enso na ye de oben no ne bewe no enti ene se wama ye sa akwanya no na wahini ye nyina ma ye pia ye na na se sedanko a ode ye nkwa spare ye eja kwa mi wo ho akwa mi wo pa enenso ye hia ye ba be som ensamo nso wo ho ensamo nso wo ho ensamo wo ho pa yechi ena se ya na nyame nso a ye huru de ekọ badu nim se ade bi ikoso trend bi ikoso ya ba na eba sebe onomu a onum leaks epiepie sebe yetikro yi mu ene yese teacher ni bi akwa akofa na kwada ewo sukuufo no lab ho na akwada no ebu ni mu style bi acrobatic style e dia ma teacher ni na teacher ono nso eyo ne nneoma we no to nchan nurse for de bia pie aprosi for de bia pie ya yen centrofo yen so de bia pie latest on the ground eye movie ni a ono nso e de pie na sebe saa de wei se ne ekoso ye pie no ene memma mabedwafo siman kronko edi ahweyie e na saa de wei yenye wo ho me medi nkan aka me de a me di nkan de ama ye se saa de no yenye record se one odofo ekwa akohia na adaya ma yen video na ye wia na yahwe me wia me dileti na unim se wo dileti no ebetumi kura akọ rensa akre ebi ni mu enti obi betumi akoya rensa akre no akoyi saa de no odi bedi unya enti menye sex memfa wo ho oba na bema na men record she saa de weyi nso na record no ade na esese wutu no watu anu awie record na wo behwe eno na mehwe de agimani oboa mempene so oba na bema enye odofu bi wa kwantuom se oyi oba ana bema we dia hai won se me wa hai minya bi nye enti ene ete saade a twa wo ho wa bra wo nhye hwio twa wo ho na nakedness no send mame ebi wo ho kro otumi ka se sebe me enye video sex enti wo behwe no na oba no de ne nse wo woni bam na bam ane nso da ho ka donto no otwetwe ne bam ya si dia wuye sabi bi wo hokura anya record ne kura ne beba se me enye ayi video call sa video call no se yase ade bi aba ye fra no and screen record enti woni ne ye nyina na so wo ye sa and screen record na te se de ye say obi betumi aye and screen record no no atwa de apie enti so yes ade ni bia wo be de no ahu enti do not and never in your life say odofo ne wa bruchire no se wa feel say day me anya sex call ma yenya video call video hu na twa send me menye saade ni bida menye bida na saade no enye emadem oba jomboni woni trim kwabna ne beko movie ni die say oba ne dem o na wo behwe ebia adwomboni wo ga ni trim ana me ka say adwomboni ni trim na emom na Krobea pa na manya na enei wo ba bawimi wo sa bi na ye yo eja kwa me pa ne oba me dem ha be ye me ho adwumai ene ete saade a ono ni adwomboni o ma me mfa camera bi ntita baabi ne ntwa yen na me ga bi ka kire me say no ne life mo person building a sex CV o pese oni anintri no atumi aka se me kra o ba de achia me areme jataba areme sa na ope enti sa nkofo yi a adwen sa hye ni trim so o pese o building sex CV o betete camera ne wo baabi woni ni ye nyina na obi busa na Krobea minim no areme da adanse yakura anie make say on de nka adwenboni ni trim o nanso nipa na wo de kire no fa ma menya ade na wakoyi na o de ade na pie enti so oye oba oye bema na wonso oye saade ye bia eya amuani na ho se wakwa akohia random guy ana random lady onam na mahia dinkai wo hotel room kotweme menua wachi guo
saa nneɔma wei nyinaa yɛn take into consideration na sɛ yɛanyɛ saa na yɛkɔ so agyeegyaa yɛ ho sɛ mene wɔda yɛntwe ngu ahoma so no mɛnyɛ bi da na akyina bi ankɔfa sɛ mo ammerɛ wo ɛno yɛ deɛ meme wɔka agya kɔ ame simako deɛ na nso wɔka kyerɛ sɛ saa deɛ no ɛpie dodo mame nase na yɛnkyɛ atiefo bi menkyia Daniel Ajay wɔ Zaragoza Spain ne do na friend famous nkyia ne paa akora wei nyinaa yɛ suatra wo sɛ ɛnkane no adeɛ wei yɛyɛ sie o kokoa mu deɛ ɛyɛ kokoa mu adeɛ nti sɛ ɛnkane na yɛ ne yɛ maame mu kwa mpo da no deɛ wobɛhunu sɛ maame nyem nhunu deɛ yo ɛnkane yɛgya nipa bɛɛ fɔ wo maame no papa da mpa so mu de mu de da fam o nanso deɛ wobɛhunu ne sɛ wo maame nyem ɛyɛ a yɛde crossbar atwam nana baabi hɔ crossbar ni hɔ nanso kwan bia papa fa so yɛ yi no wa nyansa wo ho nti omo se tete abadwin bre da bi nyansa bre tete abadwin bre na ya be kan se abadwin bre no tete abadwin no mo dwuni ko achi nti edin pa se wo be se tete ni bi be ya de bi aye basa ye fa je bi nhye ho so se nana e bia na kro bia na ti wo yo e bia je kwa me na ti wo yo meme de metiri mu fan yo na nipa na me ni yes ade no ni tiri mu ti sen sa nipa na me ni yes ade so wo yonko aje kwa me so wo yonko even say phone kura boy dey yes ade no e betimi asai wo de be ko repeller fo ho repair mami won repair ma wo wie no na no ya me boss dey say ya me de ko yi akwa na ka say me my password no na me say there bi o there bi e screen na wo sesa o the password dey there no be kire me say wan ya o test ahwe say e bia ne dey no to so a anyeye na me say there bi ame mfra me boss ansa won enso me ane ko afo me say gina hwa ma ne wie na me koje ma de me di ma de bae nti sa repair no ko betime hu say ade we wo so dia nyana ko bia na manya ni ade kwa me pa na video ba say me fa nkona me koje me din obi di be pia me pese me bodi wo say ono ade yonko no ade yonko yes ade no wo wie ti wo say ye de be huru na ma na no madura wu nti se wo ye bi bia ya na wa dwene ho say daachi de ne besi se we si a menye ne den hwe oba na woni ne yes ade na o say wonni ho a na we ko e bada ben e bada say ye ntwento na ya wo fi no wan fi no say ne nipa ntie no sa na wote ade we yesie sebi o krampo o yesie won pese obi de ni bia behu nti a wo ko se dem a na watum no se nka ya ade say amansan me hwe a se ne wo namba bia na wo yo na wo so we de woni kowura dem a ebia ni ho na so wo tupuru mu wi a o se loko no tio what wuro ma wi a kapro na tu na so wo se ko chips afo se kokro ede ntia wo pese ni pa behu ntia ntia ye hwe etu ya na mo bia entu ni ye na ehunu se ade bi ho a isusan so de be bread a che no eso me da se ene won so afutuo se si aye August mu September October November August ne be start aba e ma ya mo start ya ye build mu gu ho boga ne obekasa wa start send on kakra wo de wo ba bi twa sometime na wakọ sa ankrofo no bi sebe omo ba de omo de be ye Ghana girls no na munti aro ho sem aya ne wom me wonamfo August bebre enra na me ni evidence nkroma o UK UK nkomo na nsem a na oka enioma enipa bi di ye nipa bi e wa amanhodo so ye nyina ye Ghana fo enso no de ni nua Ghana ni enamu sa de we e very necessary ye na wia we no tie bi na famu abapa na dwene kwa akiri na beboa wo hwe wonu mo ba na mo ma won ho kwan na wonu mo be fefa mo basa onu mo a won suban nye no se wonu mo ba ebia ma bia be 20 ebia 30 through the social media no wo ne wo makasa agu ho enti sa ba ya akro na ebia osori a 50 bi no atwa no 100 bi no atwa no me phone na se bi no amantazin bi je fa koto phone wa take wo de wato ho wo da green alert enti wo ba beduru a wo obehwe wo arehosam ne se ebinom hyada recorde enti menyanko de ba ko ka kire me o se o ma yesa recording ni nyina ko no o ma ko akoduru no o mo de rensa enti screen a ne de aboho ne de ahyem na we yato pe koso ye wia ne abehwe we yato pa no o mo de rensa o se nana ye de rensa ne to de bia wo ba na wantumi anwe kese a yetumi ka se wa ko twa lu pretekiti aboka agu
ohun sani ete timaya enkanka mo na mo ye corporate of sa nioma we na ano ye ni ayanim eja kwa me abaya bi amfiri nkran ya makuma enye ni ebo ananka wura ananka kwa na liki ni nioma ngodi bae kra asko mampon heya me mpesa mebodi abaya bi ano no nso toto enkofo yi na mu bi sankanya ye ni anka krachi bi wakwa akobari nso enkodi bu no ese na wade ne kra enti oba ya mo ani na ho oba de acha me Simako, this trend is going on too much. Akra me da say. Said ye modi kan no saade we ye recordo. We nya de bi a ye be kai ne da achi. O kai kai ne utrim. Ai kai ne utrim ye ntwa nto ho. We nya mfoni na me horo na da achi. Ade a untimi mfa nkyere wo ma. O mampo hu na wo fele. Enti ye be enti na wo se utwa. Esomfa so pa no ene sei. Enti enyenyenyenyenyenye ya de a wo se ye jai kura. Ene ye se o mo kan se siki. O mo siki ne o mo kan se ati ade abrante ne be ka ma me ho. Azigi. Wo mo terms bi je azigi bi api. Na je se obi ho aka no. Obi ho aka. Hwe. Efin tantantan bi e ba. Ene mafo edi akiri. De tan kwa ne se wo no amu. Wo de emfa ne se obi de opel bone. Eno a record o ana se watwa na wa nkasa wo ye no so e wa nkasa wo ye no so a wo ye na so mfa so ni sei enti ade e koso a enye eye nimbu asesem kura ye nsese ye soso na nim se ade a areho omo odin no na epie mo ye na epie mo every day oni din no wo de na beto ko obi ahu na onim no ba bia ofire Nye se dia wo di no. Mo mi start mo wo ba yo. Ele dia mo wura hwa na obusa ni say o phone we. O ti mi phone ni no ma je mo mi eru nyina mo phone no. Na mo di ahye musumi ye na se. So we install secret cameras and so aho. Ye wo features bi a utumi de hwe especially say yesum wadundum light ehu se camera bi bo ba bi e be reflect ama enti wo dia moko ya na mo age phone ni mienu nyina operation seize our phone na mo dia go mo wi a mo asore mo ashe matade no jo phone mo se menfa be dia anya saade a ukogu nso okura aba ene because saade no wodidi eduru asabe sebe mpredu asan obi abodam obi awro no wro wo shirt no ato agu twaw na wawro sengre twaw no wawro trouser twaw box twaw na asa de aka ye se ye nyina egugu ho enti se nipa ne ye na adwen se obeya wo no wo wan hwe yi a wo de obekọ na emom ye hwe yi nipa nso wenche nipa be buru nipa nua sure efi se nipa na gini din kakra na wo be sem wo be fa sa kwan we so abegu na anim ase de na leja beto abone na eja kwa me ka se wo se ye be huru nu ama na no madura ene wo no be nu madura wo be bo odua ku una abedi kan di odimi fo ni ba abonten no papa nya se papa na so adi kan wo kra de obe wura to so na wo de anante abonten ama amanfo ahwe be mfie miensa ansa na se obe kokra wako enti ade a enye ne enye ma ye nya obi amu gidie se we de oye medofo adofo na na wiase a na abedane atamfo no enti ade a enye no ma enye menka se we de meginidi medono pa e no to dome ontumi nye saa enti e recordo na me de asende no wetumi aye sure ebedum bi no na wodoni ni hobio na atane wotai eno eno wode be kire wo se ampa na se obi awale akwa ne de saa de nda so we no bi wo ka so wa mama anwewa me de ba contain no akwawe wose pepa wose me pepa what the say we na won sugu ne mu enso so hwew wa wo sa situation ne bi mu no bra ai ha bra be ma ba bi akọ na nikura wo de be hwe ade nikura na wo hu no na ensa bra because papa anya hwe abone so nya hwe bra wono do wo ni nti we kra awura wose no wosra wa dware awie wose achekura o wa dware awie a wosra no da bi wo frɛ no ene won de onim sɛ or ye na wosra na wosra na agenti bibia wa ye ni screw record say wa ye enti omu a no wa send ya bre wono a oba no bra na menwe wa che ne say ade ne da so wo ho
Inti brana inti wo mra anya saa miliki amanfo ogisika no de ogisika won de bia na se obi a waware a wo cheka wa no why no so de be wi no a kopim se obewu so no na maka chen se ada obekọ no mfa phone ne hwewo na omra wo de mfa phone ne hwewo bra Otec wo obi tata wo ade no ya bie kwa na to wa ma bra hwehwe Asem Beba Dabi ya hwe kwan ya de pasa wo pera na Krobea de na bedwafo bra wo obi de saa de ne bi tata wo fa sika bra fa ho ahwan bra wa mama anwe wa me de beba abonten no fa bra ya sapon bo ni nwumbe na won hwe osimi nim baabi a metumi de wakosie enti wa adwendwen ohaw ne koda na daw so no oh jaisu wate na minim baabi a metumi de wakosie ena wie mabedwafo ena wate wonka no ena me ba nyina asasem wei ne da makomapono so sɛsɛsɛm ne mabedwafo de yensu ye betumi ya ye behwo no yemfa nyom ye nipa ni ɛwɔ nneɔma bi ho nti ma ye ni sɛ ye sɛbe badwemba mfamu aba ɔmfa ntu ne hofo ebetumi atu obi a na wa wo nso waye wadwene sɛ wo de me fa saa kwan ne so ɛde agu obi animu ase no yeye na akatue ɛwɔ so ne dɔɔso akatue ɛwɔ so no ɛdɔɔso onso won sa bɛka akatua na prempe osina na ya Krobea Asante wada meburu of all the case ya me monitor of maame manso mpatasie case no edamanim pa how far 2 weeks na so da be ebnada tobo nyambo ebnada ekọ why ebnada ekọ de ewom ne se ya ne so maame na hia enkot because man kan say ya wan hwe ya krachi we wa hyeda busa me ho every day be hia bia obisa me mempeso obi betena ba bia akoka se dabrena na Krobea akwaji bibia firi obi ho enti no on person obeka ho asem bio adenti na ho update asem bia na ho update mi ehu sof maame ne de no de atie de se sof maame no kofa adwato ani efa na sori mpanyimfo edi dwato abai se abusuani mu bu wo no moka na onu mu nsoka ni mu ntua ene ese da bi sof maame na wo no ne soma amo ne nka ho enti ete saade a moma sofu maame na amra no ometu nanu mutuo na nkrata asem bi e wo ho no ye ne maame ne nye ne ye nhyeda enti won mo kofa sofu maame na nkasa bai manso mpatase ye asem na meka no won mo de maame ne bai ye no obeje tum se ayampa ne maame bi e wo Burkina Faso ye ono na nidi dwuma no enti ye muka no enti won mo nso buka no ekani buo wie ya no ene ese da bi yanim ano esese ye krata to so fo maame hye bosome se wodi bi beba enti ekoye krata e ma krata ni nyina akogina ankwara ni nyina papa so ono ne adi ni gina mu se fo maame ne de ne ka ene akobo krata ndi ato so bosome ba ko a wono mo hye ye no ene oba besire bi o se ni sika bi ana wo hwe ni mu antumi ama enti yema ne na awotwe na saa na awotwe no nipa na awodi dwato ani si ni nso se na awotwe ni beduru no no nso ni kumase ya na yesi dabi wonso ye yu firi mu a enye yie enti ya na yete saa waka ene wo se ya na yema na awotwe mienu enti na awotwe mienu no esi next week Tuesday enti sofu maame empatasie case no hwe yie ena wa anye nioma ngungunan na wo ye nioma ngungunan ya Asem Beba Dabi enti mesra onana prempe se ne wabusam ya no eno no wate eno no greater minds eno osana na ya Krobea Asante na discussion ya woni wabedwafo modinkin ayi Nyankopon nhira mo pa in fact mo bie ya dwenem mama yani ada ho na nka ye tie mu ne ye ne sa nka beboa ene denia ewo Iraq eno os my godfather awia mechiachia o mi wogidie wa arehemu so no wabedwafo nyina mo ye o baba ni o ena awia me nso me wa ahoma ne so ogoro mensa nso nie osi akra ya Krobea Asante ye na Awurade Nyankopon ne asese ne ye fiada ena me nso me ne mabedwafo nyina yegu ho na ye tiew enso ewo afidie ne so nanaba eno osena na Krobea sa asem we ya mo ka ho asem na awie yi esese ye very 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 careful about it say ya anya ne sa animguase a ede bre nipa binom no edoso Samuel papisitic eno ose akra Krobea we inti na meda bia me do dwumadie yo I wish I have your number me de be ma why me de be ma Fatty Adams osena na ma ha
ena wi amasemu amaka no eto asumu ene yensu ye tie epuyo ena ozana Krobea puyo taxi driver nie asante be kwai udwumadie we me nso me moni tapa me fa ni agro Nyankopɔn enya mo kese na ontutu mu anamo nso mfansie my dear Ken awie mamo ha ohene wa nie me hwa wa agrika bura so wotwedi ampon tonko so anu onye okese wate omoa na ontutu anamo nso mfansie ene champion Kedu wa join it Kedu a join it Kedu wa join it gas oven and stove papa pa fie wa join it Kedu a awie Kedu o Ghana ha o Ghana anaya o de otinenga oh metinenga na chepa na sane na wotwe yam ena me testing no say ke unsa na ne edi no nkomo na me say gas watu kwan ena me say ke ena obeya akure ena me say na be ena osi wo media ma yam adwene say me surprise mo say na anu yi okokochia yewura e ma yewura hyira no say ne nadwuma a woyo no won tonko so ena o say wo ya no tofa runabout ha say nko surprise ye ena o say nye emergency call tines was a withdraw enti yenya abotre obeba enti Kedu so my cry nya hwe obeba o my cry aka wonya yi obeba oba ni mumu eye akura de obo e kan surprise na tiri fa ba bia e be kon kra na bia de obo e kan ne kwa ne ze unim onni tai ene se na adwuma no kese na kwa akodi abo so ho no o traffic ni ade ndi wo wa ne ba ne nya easy by say ene ma bi wo ho a aye ntientia ntiema ne ma nya se wo ma o akura de obo e kan yi ontimi ma ya se ne se wontumi ma obetumi ayi na wo de surprise ye no ne ke di otimi abi eye wakai wate ene waka me enim na samka ose yempon no na wasumu na surprise na ke enti we dia wosempo wo so na wutie nti ene wosempa Kofi Willy ono wado be wura wo se ma chiachia mo na Krobea ene ye fiada eduru fiada seya ene yoma sei ma ni gieba hwe yenkra etie mu no famu aba abreo yenkra bre yes yenkra bre but ene me pese me ka kire o se enya ade nyina na obetumi aye ne dakro yeah obi wo ho a watoba ha obi wo ho a otu nani hwebenkum ni nifa wa onu ahu se afedie mabre wa abrabo yi mu but oni a o de etesa tie me na hye ne nso se ade anu nyina na obetumi de dakro aye echina aka doso ena meye na maye eni manya anye nso ne nam nanso enam se kra no ye tete ne ma ne bread nti no eya afa ne one at a time so obetumi two at a time eya afa ye ma ye nkra no bre eduru ba bia enti ya kai na hwe na hye ne nso se echina doso echina nsa ye edane se boa echina foforo beba de wantumi anya ne nne enu nti ama wuti ya wo ya ama watu piti wabama buna ya ho hwe nye yie no echina nsan enra na enne ye china enne ochina ewo ho ochina ebeye enne na de chia san akwa china saa ni wiasete echina nyansan echina bia wode de nam enti ennei ensese ni nyina mfoa so sa obeye ni nyina ne echina ewu mu nsan edane sebo echina foforo beba ene de empesem ka kire wani me wa baba wa fefefe bi ewo manim ha ene wie oba pa kwa aba eja umpom te say Nyankopa lumo na nso good adom ordinance afem ye odi de say mawura Pacha frame Esther Dufuo ufri he mi free statue suta Asante mampo nti ho na ufri ba ye sisi ade mi fra sokore mampo ho na ate Pacha good awiai Esther Asem Beba edi ufri asokore mampo aba me ni metiefo ni mabedwafo anim ne hye wunkro bonase se be ya ye bete wase yi de na de onam
na na area de enye bone afi atwam 2025 no mene ababa wa bi beye adwuma ewo asokore mampon sport bi a na ewo ho no mo ababa wa ne efre no Abenejan bacha ona ade na bahai bacha Abenejan okay obeka me ho ana ye hwe ba no nti ba ni mu no oba be 3 January ene jamine ne status ye adwuma nti February mu ho no baby no introduce me say omo susubi ba ono no wa akra no ba 3 January this year ya last year 2025 okay ano introduce me ko susubi mu ba ku de bia na etua 32 cedis na ye nipa 15 nti ebesi 7,000 a ebida so but ono no de da so no na ono wate se ono agigi susu no nti no ono no be fa de da so na 7,000 ankasa na ye usika obeje efri ne ho nti emamani soye na ba kon susu ye 2,000 eno su de bia na etua 33 cedis nice bosome na moji ana na wotwe na wotwe mienu bia nipa 2 mvaza bosome no nipa 2 je 2 weeks bia nipa 2 je na aye bosome okay 2 weeks bia baako je na ese bosome no nti bosome ni mu no nipa mienu na eje okay nti 2,000 no so no saa eno so eto de bia enso bia nipa 8 ana de ebro so kakra etisa nti 2,000 nyankopon anim no kro ni na eba efi se me start ye de bia na mesika ba kopem this year April 2nd April ana yesa start foforo enu ni si ye na yesa start 2nd April no na ya wada nti me start to ya no 2,000 de na mpacho make you 2,000 de na me start to ya no ya wada 2nd April ebesi 29th April 2026 nti na cha se 29th na de achen 30th a na maje me 2,000 but na me ko group na me join mu a me hunu update bia onfa hwe matum onye hwe se obiji a no de ba batum na de ya send no ode ba me hu se ene ye nyina ya send okay de ekosu bia na ye hu but afei na mente de ekosu bia nti me start say me frefre no wo fre na osu ebeba nya abotere ma me ase wo muntua ye omutua wonsa beka anam say abena ana osu omenya abotere ma no nti sa 30th na nka meji 2,000 no oka hwem say sa 30th na 7,000 de no ebedru me so ama maje na chese sa nka sa 30th April nka meji 7,000 no asa aje 2,000 no but ma sha besi samri mente ho hwe minim de ekoso afa wo frɛ na onfa wo message na opa no a reply opa on few bepem sambre ya mene na kase mene mo nyina hia ye kase mente ne nka wo baby abim anam se me de ba bedan mo na de wo ho no mo no mo akyere me na mahu dem eno ama wa se me nye bi nie saa de we me se wo mo di Ghana girls ne pa wo we ne nyonko aba ya wo ne ye adwuma wo hu asemo eno ana me ka no ebia ni o mo hwe o enti mo aye ka kire mo amu ntie no ebia ni o ebia ni sa susu no oh girls boys yanka ya umom da bia ye gi se ye mfama baako se okokohia kohwini a wan hwe ye obedi usika ma ye mo ahyew o pressure be kosoro ama atwa wahwe wu se sa platform na o create ya na mo a mo ye sa contribution ni nyina wo so no eda so exist anasa gu ho aye kasam ya yesi anu sa nipa 15 ye tua ma nipa 10 nti ya ka achi ye 5 no ye ne yensan kan ye nti boy ba ko no osehwe nti ona ya na aye ni bre no de abetum se ono ska no onfa nche nti no kwan be obefa so obepe bia
obepe nti esa na asa omakeka wo mo ho kakra se omo kasa omo musuru no omo aten na atwia no omo musuru no obi a was best send me dia babat shin bae na mayen show eba saa na saa se hwini be ma no de ba betum keka ne ho saa abena agyan kuro yi amo kana semi wono nso ba be ka de yi na on be ka hwe na mo frɛ no ye frɛ no me kra no power say my friend nso onfa ekopa but onfa and then by 4 days or say 5 days me man message say ma hwe na nimu access ka no nya serious say obetua enti obete menka na me hwe say bia nka obeka bibia chem but abepem na sambre onka hwe nkyere me ede twato a ofre no ma ne fa ya o de ne kasa ye dabe acha kakra enkomo be na anidi na sata me phone ayora enti na me use yam bi ana me friend ka chan sa abena me phone na ayora unti no aya de metua bia no fatu o ma me na minya phone fofra na o de asende me na mahu se metua na se eba na se emba ana o se yo wate nti minya phone no ena o de sende me o de me kan group no November last year ye be see this year you ena so ade me kan group no 23rd November enti sika ne mano a o complain ye ne de o mfre no ma ne mfaida fada message normal message ne to de bia na wa reply am so pa me chew o de be ma me na minya abotre na ase susu no nye enu nkwa na o join ni bebre na o henso a o na da ni nyina no mentimi nkyere enti na ase sika no tua na ye no enti no do aha sika amanfo atuatua enti o se o de aye dey afa ne so obi awia ana se ma wadie ya o no de ma ne boyfriend yi o de akoma ne boyfriend ana wa ye ne dey na mpa cho ne de mentimi nkyere ebia ono se ye frɛ no obefa de a o na betimi akyere de o de sika na ye ma yen hwe bebe ababa die ne hye wu nkuran sagye saa abena agya nkuro yi di na fa wo ho kodom ni susu bra wo introduce de ma wo no na bra on me best start edwuma no ni me nipa bia me ntan ka me ho nko enipa ho ti me ne tena ba bosome ana start se oni mi di nkomo na onye nipa a me ni di nkomo ye kwa adwuma obi atene ba bi na obi ehwe ne phone so nti o start se o ben me no ana ye no se o sister Esther ye susu bio na susu no de eye pa ana me se ye wo kwan ba so no so ono akra na wabone bra na akra no susu na no odi ahai dan a wotim na nye susu na ono ofiri ne maame mo nchen ache nti susu na wode ye de eti ho nti se beboa anka me fa me ho join ni na minyeska metimi dia ye bibi and I'm so okay na me catch when say na me dia misuro cause minye bi da me nko join ni susu bia da no so oh sister say ye dia ne dia ntisa kranti dia share me nkran ye 2000 dia na eba frequently na ma me neba pa neba but 7000 dia ne dia nke besi this year February na ko bia agine sika ewi but me tua bro sa February ne kra me tua be March to so enne modu ntina me se meji am de be bibi but ena akọwie mi se ada ba bia na wo was kromampon ho no bank ni ho oh bank ho but me no sa susu no na nya mi pay ba na me hwe no in fact na manfo be cheme ne ma wo pa sika obi wo no obeto na ade a enye sika nketenkete bia 10 cedis na se 5 cedis ti de na manfo de che ti de na manfo de che me ndi na me di atu but na mi ankasa mi sika de dia ne ka kire o se ofri akra ho no obo ne bra na kumase o so oba betena hen o se na danfo bi wa asakore mampon e na oba ne nchen but in fact me hu ba bia na wote na wo se wo asakore mampon run about one sa side wo ba bi na o se wo ne na danfo girl no mi hu ne da but mi nim ne din oye kokoti etia na wakwa akobisebisa na obo ni din na danfo ni din kire wa asakore mampon mi so boy cry me ref because enkomo no na ye din komo de bia ne free se onu nsu ja ye free ho na usika kodi ne ho a ontua sa ge no ho na ote ye wonfa wani nsemu hu se bia woni nam area ho na me pa cho me hu no cry me hu no cause asa oba adwuma na mu no de ne ba ho oba adwuma ni mu no oba be di sen ansa na oja yakọ
bɛyɛ 1 month de onyae na obi a obedi such a short distance say no ɛna still a wokɔ so atu susu no ada ne wanyae nana meyɛ sɛ wafiri hɔ deɛ nka megyae ana ɔyɛ so online susu nti sɛ megyae a agye sɛ esi ansa na metimi ayɛ de egyae nti me so na esi ya na me hu sɛ 2000 de na ba na 7000 so yetwa obia hu baabi a wodi a eduru ne so a obegye no ɛne hye me nkran so ɛne eba de a ɛne ma me nkɔso na me nto na esi a na me hu de me nti esi a 2000 esi a na wasa de ma hyem saa okay ma yenhwe mo a enipa nu mu a maka akire sesei na mo nsa nka mo de no usi ebi wo sahwi nom ne ade oso ye de ne huhu sa nkofo na na sa one sa nkofo ni bi kasa omso mo ye de ne nim sa abna agyan we brana wo sahwi no menini di nkomo wo se na adamfo bi wo se ne wife adamfo bi na de ne room na che se mo a mo wo mu no we tumi twi we ba ena obi de wodo ni bewura mu lady bi nso so wo brekum oko training college na menim say nurse ana say teaching dia ene de mentime nkyere ono so se na danfo bi na introduce na eman ono so nsanka ne de nko na agi a na nka maje ba wo ko group ni mu a lady ne de ato wo say girl na agi o di scat wo say girl na agi nya say wo hwa nka ka nipa fo anka e wo say ye agi but me fair girl no me message ni me yi ne number o group ni na me busa ne sa na sa abena se waje no so da bi wo ye ne se wo de to am obi ehu se waje na wajeji scanner na wo de ama no se ono so no se de nti ama ne join isusu no ye se wo de tua ni school fees ko 7000 de mood e betimi de tua ni school fees ene ma no ye de e join ye nti yakoba se ne nsanka na afi school fees na dru so se ogotua no obisa na wo se wo de ato wo se obi ehu se watua ono lady abena ne de ama sa lady no but na ontua ma age se wo mutuatua wie tu obisa no so so omuntua na se no omuntua nti sa se moe na wo ka chem ne se se school fees ne so mo ba so mo beje afi na me ko kan che mo se obi de mekanti no age se wo de ma me ansa na ga ono de ya bona de odi duabo hunahuna no de ondo me no so do me no last be me catch me like me kese no me type no ya se me kese no o se kese ni de hu hia sa no oka ye nti na nipa yi ewu ntam no sa na omoye ya o se na lady bi wom omoye ya na girl ni wuye nti sesi ase girl ni wuye no faso ben na ye de ye benya free so ni nyina achi nso no girl ni wuye nyina achi ntika no edi 5000 kra no ye nsa beka omo de okun girl ne nsa ka ne sika nti sesi a girl na okun no faso bi ene so girl yi sesi wo unim se ehefa no wo wate se wote hen sesi ye na sesi ya de me girl no infantini o ka chem so ofita krade enti sesi a na me no wo ha die me nim ba bi potia oja ya dwuma wo me ensem de no oda so wo kuma se ha no mampo ha ya na to de bia otimi besra me e wa skro mampo e wo be mu no otimi ba besra me ne adi nkomo na okọ but ofri adie maintain nkan bi enti sesi ususu se obewo kuma se ha ana se watutu afri kuma se ha kora akọ na ne de mintimi nkyere ye asem mpenipo nipa ne pene ho asem ani anka ya kura wa pesa otu sa susu fa udi first can send me na mfa ngu ma ho fa send me na mfa ngu ma ho e bi account asa ne ani atugum na odi be kwa akomu obi no obi afasa akwa we so no asa akodaada obi obrekum se ma me nhye da mfa odi nkoto ani asa ge no yes kama enti wo ya no abubi no afiri has free offering kran na bai
ɛna ɔbɛke kan sɛ oh ya to free nkranya na me ma ba kumase ya me de haidan nyina na hada wɔ nkranya wo sɛ ba ba de wo kumase ya ba betena madam fo so enti ɛyɛ ɛna mo de mo huwurawuram we yi twi we ba na we yi twi we ba ɛka last 5 de mu odu enti odi ɛfa ne sɛ 70 million times 5 20 million ya mo tutu ye sɛ no nso enipa bi ɛde ɛka mu a ɛja calculate mame 70 times 5 7,000 Ghana cedis times 5 skasa na again no say wanya say wasa tu afiri ba bi a wote yo enti so sa akokotena bro no foforo so wasa akokotena bro no fa calculator senior you see how the men stress so ho sa koga sia calculator wie enti 35,000 ha abaya na nyeska 350 million 2000 de ne mayo 2000 de ne sunipa do do sa na mo de kam 2000 de no ase de ne agene si na na start we si no ntimi na me to so 4 ne ye nipa 8 tie de mo anhye da kora anye ne kese timi mfa nso o chemu gyafa ene fa ne de ndi akam mo hu se ne ade ne te no enti wo behwemu no wasa free hai wasa kwahye bro no foforo so for all you may know no che kumase ya ene odididi amanfo enti wo jejeje amanfo no no ono de ye ono ne huye aw ewiase mama bedwafo nsemisa kwanya na yenkwa homa ne so ne yenkopɛ abna agyan kro na sebe ofa kwamone so agi obi sika in this hard economy sika sem hoden sika pe eden enti sa wo fa kwamone so na wo fa esisi obi gini sika I'm telling you on fa hototroto enye yenim ha on fa hototroto de ebe fa wo no ebe fa wo ene Thomas Doche me hu se wa ba ahomane so osena na ya Krobea Asante me nso me wo United States of America na me wadwumam ena me show program no I love listening to your program pa say my kind of message when you Thomas ena dia say my kind Thomas ogoro mensa si ensem sisio na Krobea Erade Nyankopon ne aboafo Sadia widam ena osena na good morning ohon te say me hoye Sadia Nyankopon adom me hoye Miss B was say hello to Nana Krobea and everyone. Hello to you too, Miss B. I want to say, now we are Miss B. Also, wa humane so. Yangu punchao. Eja kwa ame. Akra. Dia na ape so bisa Esther. Akra me mama nasi di. Mama Esther. Abna jan. Na okan fanti kasa na se o se o ye fantini ankasa ankasa. Mpacho no okan fanti. Nti betuma ba se o ye fantini. Yenti ami bisa sa edin jan no. Edin jan no ni fantimi sa Yaw Asante akamfoto na sa bono foto pia o nti ameka sa bono foto pa Asante foto enfante fu bi nsoto unse enfante no ye wo enchichemu pa enti obia wo sene oye nadeyo enti jan no betumi akafse akamfoto pia afi ni pote no ka pio enfante I can't fancy pa. Afe nipa 10 na wo se omu de omu sa kan omu de no. Wa fro bia bi se no se e ampa because wadi kan ka kire brekum ni se o ma memfa odi ni nto se waje. Sa nipa 10 obi se omu se omu nyina omu sa kan omu de ana. Group no de me hu ni number. Me fre bia me busa na wo so one de ne nsa aka. Na omo nsa akeke ka na omo nsu ntuatua ne back no eye ma omo na ya ubisa se wo mo tua back mo amode aka no e ma abena agyan na wo mo ntua ai kra ane de me busa na sa enti abena agyan se sie wo ka se osika na him ontua obe den na nhim sa me fa se wa ba o se extra osika me ntua ahye afame so minim de enti eska na hye cause eye me misika na mde ama se fato ho we nso de aba se fato ho enye adwuma bi na wo de koyo ye boaboa no na ba ko age nti de be nti ahye nti saa 7,000 se moto wi a ono ablaja ne fa so yesen ye to a esi 7,200 osese nti saa 200 na da so no obi a saa nipa 15 no
obia 200 na wate every 2 weeks bia or 200 enti 1 month no onyamfa so 100 cedi 400 cedis nti won't me more kasa no ankasa so to be ono so oginambi as say ya is 7,000 de no wagene de you correct lock pepper there oba de chiave akra ewra se susu no mo to no sa no a ya mu nimpanimfo ebi da mo ano ana o kampanimfo no hu bi ono ana the question is asem ni say mu nimpanimfo ani da bi anza na waba o kampanimfo no hu bi waka abo ye wo mpanimfo ono no yi eye baako ye no susu no ye friend o do mo amoda na from administrations and they see our no mo way omo administration no way ono abenaja no ewo susu na boy baako ye friend Sabali ono so ka ho ono so wo mbi Matias see me pa je say Sabali ye yimpanimfo so omo hwe dwumadi a ye die ni so enu tira mbusa mpanimfo ho asem no enti asem ba ho a wo mo no so omo wa na motuo enti na mbusa say sa mpanimfo no asem ne ba ne die na omo ye na die na wo mo so omo ka na omo we dan ba cho se sia de minim ba bia obi wo cause na ye online ye nyina ye to frɛ kobo enti online no na je say sa mpanimfo ya bo mu din kura no minimum ya abenaja no omo maka ne de munnim obia na baako wo maka ye de baako pe Sabali ni nko ano na Sabali no wote minimum no eye na ada o na akokoduro bone be ne ya no mutimi nya ne sa no online na afi wo de ye hwe ni sei endi se sie ya ye kasei se ye kase bo jan abusua din be mienu ana miensa won de se na aso unim no obetumi abo nipa mienu ana miensa di amaye me pa cho de bi ba mu ha na minim girl no ti unim ne hunam nipa bia ne se nke se ye boni din kura na se wote a ebia waka akire ni nua me pa cho na de obetena ne nchen was common point kura run about we kura unim no onim ni din eya mo ya mfumsuo de obetena ne nchen was common point run about wo no wadama kire wote sei kire kokko tietia ni mu odu kakra wapeda akosa skoroma mpon run about wa hyeda kotena ho ahwese bia ubehunu sa age no ewo area ho ana eba cho debe akra ensem bi say ya na emamere ho kire se sika pe ya o sika pe den eto de bia nipa de wubedie kura no eho ye den wona mo a na wadwene nyina bom na wadwene nyina ye hamo high what the takrea and takre na sebe 70 million just gone down the drain just like that na wo sebe wo fa sa kwa we so e de je won so nyonko ba esika na se obedi amasi ya ye behwe adofo engine room ye ho adwuma enti moma me ne nyame wo hofo eminka inhia na anamontua engine room o2 ede afa ho wo saa abenaja nkure side no wa ma yahunu afei task mompede wo san ye another administrator ya wo boni din se Sabali no mompese ni pakro no na yenhwe se ye nya abenaja nkro no a ye betumi anya ne hu information dia free Sabali kro ne ho because otumi ma wo no ba be ye administrators ni bidia it means say oni wo good connect enti mompe ono nso no ma monye ne saa fama me na momfa nka ho timini me nkomo ne mra no na mo aye saa de we nyina na monsampa abenaja no ni mfo nyina nso nka ho emfama me na afei ye hwede ye bewo e wo saa semwe ho pamcha saa de we moma moni na ho next time o de saa semwe bi ba manim ye kan na wansua mu ade a metwa oma in fact se sikape ya sikape ya saa de we kura no enka ye o eye bade bia memfa ne se Otec adwuma mu ha minim se na Krobea ye de mani na nanie se na pese ofiri adwuma mu ha ye beti ye behu Matias ye
Nemom say why you ho just like that. Na ye nim ne ho hwe. At least Nana Krobea ye adwuma wo Otec ikom fie du. Enti edru de a obi nim Nana Krobea fie. Anya hwe kura obi nim say Nana Krobea ka say ne maame de abna minta free twapiase. Enti edru de say Nana Krobea face ka kura ye ko twapiase. Ye ko hwa abna minta. Ma hu zani ade ne te. Na obi a wonim ne ho hwe de. Ye di say sika we de ma no say jeboaboa no fa manipa ko ebi no wa kokodro na ote wa say bi a memeti we na tibrukusu e was a group we bi no introduce am wa bra minim de wono ye tue ska de ma no na me so sebe ma join ne ada sika no me sesa no form ana me fa ne form akwa so nyumo boy was a fan form sa akwa no da so ti ase maintaining ka bio fan form sa na nyom no so de be ye flash pa o alla oyo fan form is go na fan form trache no ba bia obi a me chia o minimum di de ba wa wo boss a nyom no me chia o ke tete nyom so angaja kwa bia obondi sesi a nana ba to see nana another one again. Yes, another one again. It come. He say, why we nim sa abna jan kra walking. Freyen na my information was here. Enche yed ni photo ne na ade nyina unless so obefa. Na wa mayen kwan obefa so a wode awura isika 7,000 something be ma no. Sa ankwa ankoye sa ade a ni tibete. Why not the bank rather? Wa busa. Susu ikura bank fo nyina to be. Bank for to be Timontoma bank for per bank ya sabi wa wen munyam na wi se cheduma se community bank for ma menchia mo na menchia amanse bank for nso well per bank ya wa wen munyam toma wo no mo na onyanko be fa usika no adi sei de adai reverend atamensa wi ma menchia chia o wa ba so nyankopon hyira se wi wo de wa ba bedru Nana tibrukusu akwa ya ja me pa chaw na umpum te sai makuma dawroma pa chaw na wonso me nso me ho ye adom wo yire no ma no na no mpenafo nyina ho ye wo mu nyina ho ye pia wo bema na wo bema me mere wani nyina ho ye pia ya na me trafidie so na mka se me wari num na mere wana jiga na se hweda bi che ne nan mamu nyiga ne anya ne sa enka ne no ye nananom ne won yire nom ne tenan mo me se me wari numa wadiasa nyankopon ma me ho ahoden sisi muden ne be ma enti se minya onyame wo ho basa heba capsules no bia enu anu no yesiti maka ani ahoden na fedua ba ko atia pai abusuafo onyame wo pai ene wi nyame wo ho fa yetu ndase wu ye chia tiefuo nyina ye de nchiafiri nyame wo heba center so ye ena ebramo alaji nyame wo ho sibi musa se de mo apom sitie ofa se ba sibi musa se de mo apom sitie num se nyankopɔ adom mumududo na ho ye munso mudodom ne amam kafra ne aka chem sa chia ne mui empanyini se yesna kasa bebuo nyina de yade ohodie na yarsanso wo ho enu nti se yade aba akwa akoma to yem yade buradwe ne ntiase so no duani be kire nyame wo heba center ya ye headquarters wo akoma dan ewo tachiman kwantempon so eho na obehu yen na mmom ye de nupa mienu abadwa so se enye adwa nkobia na se enye pimpam trifo ase wati ne ekwa akohwe ase a ye ntwiri no ne nyankwa enupa ne din ne basa heba ointment ene basa natural capsules basa heba ointment ne basa natural capsules basa heba ointment o se ebeye ni nyina ma eno na Krobea to ni dini se abatan enkun awia ye kanfo basa heba ointment ndi ama obatan bia se onfa nyeni nkun ebia wawo abofra opese abofra na pom dini esisi so opese ne ho ye ne dini ompese yade babobo abofra no basa edura ebetimi adua kagiramu eye basa heba ointment eye nkun enhyehye enye hwe owu abofra to fom enne ya ye kasai obetimi dia hya ase dia asra abofra no abofra ne furu manate ti enkun ni bi ewuye hospital
de no wi a wotinku ni boadwara abofra gugu no fumu mo wie no fa basa heba ointment aso ebekum ekuro no entem so ma abofra na nya asomdue obetim de asisi abofra no ohun say ye mama ne wo no foforo sa ya na engine ya na ye kese ya na ekuro wo hono mo gugu abofra na se kama gugu wudi nsuo de gugu wi a fa basa heba ointment bi na de asra abofra ne engine ho udi bia ye re to ho ekuro ni ewo no na ehye pampas rash say wa abofra no to ho nyina nso afiri wo no mo abofra no be ye dendenden obesore ntem no nantentem basa ma enim nyansa enu ntin ye kanfo dro ndi ama say eya abatanku ebi abofra no ho ta ye hye medofo dro betimi aboa mo abofra ho hye ni nyina atu ayira babofo ni nsuodwunu upo no nsuodwunu sa wie fa basa heba ointment no fa sra abofra no furu ni tiri su kosiri nase obeto hopa mo obeda obesore no bonsa ho hye ni nyina no na atu ayira adro france basa heba ointment say eya abatanku na ebeye ni nyina edi amawo abusuafo ye kanfo basa heba ointment no so di ama mpanyini eye mane memedro mo se no so se basa na kira capsules ne basa heba ointment no ni nyina eye mane memedro eye mpanini mofredro basa heba ointment ye ka ho asem oba wutie mesabre ya na ahemfie ho no nya nika wo ho emra wo no basa heba capsules no na wo wo de basa heba ointment no na wo de bi so kwa ha wo de bi dobro asa wasa anwure wadware ya wie da match ni ho na asem match ho abo match ni wie wo anu ati asa wa no kasa wo de dobro basa heba ointment no na wo de akwa ha ebeyi sa ha oni nyina afiri wo no mo ebe mo wase wo no ma ye yopo ebe sa ma ho no ma chi bo se be mo ni sia na aye de basa heba ointment esiesie ma oba wutie me anase be mo tie me han wotreta ye utu na anase wo obi awadwuma no ku achima wo nante dodo enti ya na wo sira ne katwe hu sa bo sa wo sira no aye kuro wo hu basa heba ointment ne be boaw anopo dware ya wie na wo pie no fa bi sira wa nantem ho no mo sa wo be nante a wo nti ya obi a ho no oba wutie me ya nansa bi agu nufu asesa fa basa heba ointment sira so ya mofron akaka wure ni ayam agu wo no mo no ya mfa basa heba ointment no ensra sira mu ebe hisa ha wo se nyina afiri ho afemi nuano mema no mutie me enya na yadwuma din ye nti to da bia ye be nante da mu ni nyina ba bedurufo be yimpabo na to wo no no esan san fifre afiri wo na afiri na ho nti emu dudu na bonse be yimpabo to na nkan di akire no totobi mpo na ehwam eduro be boa yen eye basa heba ointment tibi fasrasra wo nante ni mu na hye wo mpabo no wo be nante donhwere wo ha mpo a wo ba bedurufi aba wo mpabo no na emu eye hwehwehwam wo yimpabo to akama mfa wo yimpabo to ankwala nwane edura esiesiam ye na ho ye fefefe eye basa heba ointment uko heba so pharmacy shop and over the counter shop bia wo mpotama wo se ma basa aduro ni bi wakoye adwumaden no aba no te basa heba ointment nefa srasra wo di padua no fa twitwu ni padua no sa oto abeda kama be sore no na ho dendenden eja hyew esu hye gu so anasa anwa bia hye gu so ho medofo basa heba ointment be bo emra hye gu ho no dendenden na ntam na no te basa ointment ni bi fa srasra ba bia e ho no mo ade na hye wo no obon se emmom pumpunya ne beye ne se ho no mo ebe wo sa na se ho be hwane hwane ekuro na wuo no ana se ade na ntimi amom pumpunya no ebe ho ya no dwu wi a acha nanu na sa bon se ba bia ade ne hye wo na sa ade ne hwe gu ye no obon se ho no ma sase ne hwane hwane no asanya we de no back biom me kanfo basa heba ointment ya mo bia se eye dura esesa mansan nyina enya bie fa bi si fie fa bi si udem fa bi si ujare fa bi si wadi ho no na abri nyina no obia atimi edi ne sa akabi na odi aje ni pedua me de basa namba ni tudwa me de alaje nyame ho namba no atudwa ono fa sebe namba no me de tudwa wodi efrem panimfo ade bia kire wadwene wabofa no yade bi danso na wankasa mu yade bi hawa adura na se namba me de betudwa wodi efre na ene empanimfo entwetwe nkomo basa namba no eye 0244 26 77 25 0244 26 77 25 ni etwa to no ye 0500 111 072 050 111 072 Krobea wie mien kanfo basa capsules no ema mansan nyina ye ka kira ema anase obi a wadi brufu nhia du mienu ko so betime nsu basa na kira capsules na se basa heba capsules ne bi okay edro we say ayema yenuano ma papa enu na eyi afitikro mu yaw na free ho no mo enu na eyi yafunu na mututuwo na free ho obebi ho an bosumi so a
na daje ni pusu kra obebo wa ne bosomi aso apa ho nanso mu ne sa no so a onfa nyinsen obi etimi tena se bosomi no bosomi ansa bosomi nan no mu ne sa no so anyinsen bia ni ho medofo bu sa ho se enkosua na woto no ye sese pai no ede na asie na mpo pai ene moja ma ana sentimi pai ene ma emoja ne ma na ede ade na atechima ho no mo ebia na tubes no bibi na so help bia ba mu ho mese no adura fa se basa heba capsules ne bi eno ne bedi oba okagina mu ubebu sa kama wonsebo no so besisi so kama emoja ade se heba na beba emoja fini nyina be firi ni padua ne mu na asiesi oba ma oba na atimia yoba mu oba wutie me sa ebretu se ubu sa oteja wankasa severe menstrual pains ena ehawo wayesitimi twa sa ne aka kire ni dane yo yatin yesi wo de fa basa heba capsules ne bi eye wadro num no anopa ne anwumre mienu anopa mienu anwumre adro na nka mi fa cheuti pa adro basa heba capsules na enka unum na anopa ene anwumre unum na anopa ene anwumre sa kosi se wo benya wo mensese no ade be chia na se da wo benya wo mensese no ne wacha adro no num unya wo mensese ni wi a twan na nsachi ne wasa no basa heba capsules ni bi na wankasa the following month no ye be hwese obeti afigikrom yaw anasa wonti afigikrom yaw dudu na ne atonchia me yadi wonum sunkunim enu nti ne ye kanfo kira mansa nyina se wonsu utie ye wo yoba na se ofigikrom zisuye ebia wakosuo kuma no eya na akato bia je ho afa emra de ointment ne kwa ha na wonum capsules no wonum basa capsules no na de basa ointment no so kwa ha na asiesie na hye what is candidates mo wani nyina firi ho no mo amwatimi wanyi wasumdue candidate abicans mo wani mo abone obetra se obapa obie wase ho no mo na wama ho no mo so yaw asan so de kuro na ba ho ho no didi yeast infection edro betimi asiesie wo basa herbal capsules ene basa ointment fabi ekwa ha na enum bi na asiesie obema wo tie misabre wo de wo dwonso no wo chimansa no adwonso na nse obema no ntimi nsori na di bema ba ko ede kwa koye adwuma ensuo firi mu ba pinsuo obi ayase ayeretan dwonso no ntimi ma medofo bedempo na sa ade da ho ne ka kire se brabedi obetimi akwa akodi enu nti ne kanfo basa natural capsules na sa basa herbal capsules ya mama sanse emema nyina nto binum na ensiesie mema ehwe oba fiti kroma na fiti krom sem ato no boko no na obema so hwa ma dwonso sem no mema sem so asisie mpanyin sie bonka fred ni kopo na senyo tidi ade ba fie aduro no koto se wodi siesie wo dwonso sem wodi koto se wodi hwe wo yafunu mu anas wa yase a etwa wo anas wo yafunu amu anyude na so obema obewie no na mema sem so etimia peja enu ntini yase bonka fred ni kopo na senyo tidi a ne de na ba fie no basa herbal capsules ni bi obema obenya asumdue oba benya asumdue enu to basa herbal capsules no wase wa ma asumdue aba fie basa herbal ointment wase ebeye ni nyina ediamo enu pa ni ubenya bo herbal of pharmacy shop enu over the counter shop bia wo mpatamo me de yankomo twetwe no ha esan yebre nunti ne mom dia large nyame wo ho remprosie du oda nyame wo herbal sender so ye na no me de ni number no tudwa one ni nua ofasebe me de wonum numbers ni tudwa ye afre wonum dia se dia mekan ye no ebia wo dia ne high blood pressure wo dia no diabetes na ejeji wo dia ne akoma yade wo dia ne stroke ene dia wo ani be kire nyame wo ho ya so ye wo akoma dan ho na ba beto large nyame wo ho so si wonum na badwo pia na ohwe wanim na so hwe nanim na wo de nupa ni bi kan wo na yade edwane be hwe dom a edi kusikuro aba asoye eye nyame wo heba center wono nyina anyi wasumdue fra allergy ene ofasebe na ene omutwutwu nkomo na de wo hia bia no onsa ebetimi aka mesi wo to aya akokejetia gate 3 look from ho afi komisia ba hapidan kolenak dani heba wono nyina ewo murum atakwa maniampon ewo atasman so eye fodwo heba ewo bekwai smart heba ewo boasese wanso ewo mampon afi o man Ghana be bia eto bibidro bia okwa ase ma basa heba capsules ni bi ene basa heba ointment ni bi na efa kosiesie ho number no eye 0244 26 77 25 0244 26 77 25 the chat one is 0500 111 111 072 072 0500 111 111 072 yankopon onhira etiefo nyina medase bru onhira wonso enawie nana tibrukusu ena ofri onyame wo ho hebal
na waba abɛsom yi ɛnɛ basa herbal capsule so no ɔse ɛbɛma asomdwie aba wo fie hɔ basa herbal ointment no ɔse ɛbɛyɛ ni nyinaa ɛnso ɛde ama wo ɛnɛ wie wa wutie ɛyɛ akeka wo ho bowura mi ayahodo ayetu no ton kotu bi ton bowura mi ayahodo ayetu no koto bi na yusu na wo yo ne saa nokre onua mese wo se ɛbɛboa wo ama oni padua no agina brane onua dɔfo me no munsuo kakra ɛnkyɛ mesan ba twɛme apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife na abano. Hepa Plus mixer. Ma jedure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na Herbal shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejode nkra so ya. Enya una na ode kofo gallons bebu nsuo wo mfie ho no. Me hunu wache o. Na nanse de okose he. Yaw Asante wa boa mi o. Me say a free bra wo kanfo Volta Drill Limited ma me no. Se say ade mininsuo ho haw biom Volta Drill. Enkrofo de wo de adwuma Ghana ha obi a makanfo woni ama ni bia di adanse. Enti ben sutuo. Me kire boho drilling. Ana wo pese wo meye blowing, pump insulation, pump servicing. Ni nyina obeye ne kama. Volta Drill Limited adwuma penti. Ghana ha say washita bia. Kumase ahodo daban na main office ne wo. Sunyane Tachiman Doma Asante Mampon Wiamoase Edura Sechedumase Atebubu Yaji Eho nyina ubehu won. Sanka ma hu ntamo a akamakuta kofo gallon saa da ni machoman. Eni utri nkwa. Ma memfa numbers ne ma afoforo 0244 299520 and 0266 432210. Volta Drill Limited. Ubenyansu. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Dawu 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo sa wo de Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi atum obi benya wo a na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne husu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wo hia smart fiber any zero smart food a future life smart food di abani
ya Bolivia Enterprise na akɔfa nnuane yɛ bɔ ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn sofo line alignment ɛna tema wobɛnya biato Evergreen Supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food ɛbɔ daakye ho ban. When the time has come, to make that choice, PPAG will be. Wo keni bi a oben wo anabusieni bi ayewa yayade ana wo fa yayade mu sika fam watinkem ana mpo adwumam eye wo se wa hye wo so a nanso sesei die wapemon debi wo mfata se wo fasa oya onum oba abofra ana bema bia wo ho kwan se otenase a ehu bia anim fa hodie efri basabasa ye ho fa hodie esanse oye onipenti wo ho kwan se wo senior wo pese eto wo nipadua ho aginaye a family planning ene ho akwankyerɛ ka ho enane bobia so nyina so basabasa ye nipa fa hodie ntiatiaso na ye ka bomu a ye betumi dia ba wiye SGBV no bi ne emunato ohye aware efie mu asetena yaya ade ema twetietwa ne ne ekeka ho nyina ekoso wo ye efie mu suku ahodom edwom mpo ye nwumam enti kasa fa hodie enni ho mankrofuko kakra bi o fa hodie ewo ho ma ye nyina se akoda ana panyin obema ana oba odefo ana ohiani wo ho kwan se wo ka debi wo ho kwan se wunya ahobambo enso se wo beda wa wodi SGBV mutintiman edidi akire se ye koma ayayade yi bekoso a na mmom se ye kasa ye begipi nkwa wanenim ebimpo a na wo je wodofo bi a anka obetumi akoto saa amane yi mu emema ne mama ye wa adwumayo gina SGBV anim fanidie efrise eni wo mfata obi bia so woni mo bia onam SGBV mu a freyen kasa was 0800 202010 and our WhatsApp was 0245 118228 na ye beye nomwa kai se ofre we die wontua hye mayemwa o emo wa mane enche asoye a efata te se dofsu mo mayemmom enchichiri wiase a obia wo fa hodie wani soade hunu a ehu bia nim kada bi che basabasayo kayu che nidie efri se wo ho kwan yenkasa emwa ahotoso wom yenkasa help you can trust sa semi free Planned Parenthood Association of Ghana asoye a UNFPA bonachidom ahanye kom abusapani ebekasa titru ni ema no emema mo so mo ka ho eye abusapani kasa yo abusua chiame bedase yendi hie ya yie se de be hie nya nmunyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo waye ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu se de omanfo enim di parabra na wote ase pepepe ambulance ane car papa wode fefunu poor bearers emrantia wo su efunu de machi enhwen asiedie efunu ntade local ne foreign nyina picture roller boards video coverage be kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services anuanuane wo yiase e wo asofo a wo yehufu som wo MCs for occasion be event bia God's Way Funeral Home there it says everything under one roof abusapani we dey ento aso biu God's Way Funeral Home no a any the right company no na ye be hu won o kumasa safo leba kani kokobod dan no enhwe anim ho a muduru a mumusa ankrato ana momfrɛ 0322 006 221 ana 0243 7374 57 and 0266 1946 78 Big brother, BK. When you are come so obey the company of Basen and some man from the crowd. And yet, when it's 7 years, it says a U Life Company Limited and the U Life Agombia capsules, the supercharger Nankasa Ababonte. Agombia capsules. Massa, Obama, who watch you so ya. When your best shed ye dikanya nafe uhuajojo, who was this yadie, and now Obama never kojo to a yantunchia. If it's a U Life Agombia capsules, Edina Sabin. Nya ne wo be ma na odi aboadwuma babia oba won fichi kro ho haw wonti da won pem ana low sperm count wadro and U Life Agombia capsule masa maso ahwe di ho adanse enti mi ma won kra ka kire wo ba no se wonyina pinti U Life Agombia capsules yen konkon
good. Prayer, I was 0244-946525 and 0277-454-288. Akombia, what mama feel. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Arofonia this year, ya koya ya san bebio. Aha ye 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi dwumadie no no asugusu a wutie. Ena wiei o hweyen live. Ena dai ade baako a esese wo hye ne nso ene se adesua ho hia. Ena wiei eye asuade. Ena wiei eye amoma ye nkyere ye ho nso ade. Ewiei mabedwafo wa ha enkomo aba yanimu yi. Ye nyina na ye die, ye nyina na ye bo, ye nyina na ye di suade, ye nyina na ebiebie ye ni ewa akwani asa hodo nyina mu. Ye ni onyame wo ho heba afo nso enkyeye ene kokobo nkomo yi. Na wati onyame wo ho fo asem yi, di aka ye wanamone a wonsu betuo na wakwa akope onum nro yi bi basa herbal capsules ene basa herbal ointment ni bi na wa use oye ne sanso a ebeboa wo pa ena wi de fearsome 3 eno so ye nromi ensa ya ebenage herbal fo ene de aba de fearsome 3 se nromi ensa no eye Hepaplus paviplasmos enromi ensa no eye Hepaplus paviplasmos se winya se nromi ensa bi na wo yusu a onipa da sani no kre me se wo se ebeboa onipadua no ahoden ama agina brane ena wie hwan na etie mi a stroke yade bi akana to fom enwodwo haw esikyire yade haw emoja broso haw sradetam adorew enti ama emoja ni ntumi mflow ye ewo onipadua ni mu ena wie keka ho na kope Hepaplus paviplasmos no bi na to na yusu na beboa wo se wonso watenka na ateko typhoid yade na hawo sebe waye mre wo mpam ana infections bi na etete wo pe Hepaplus pavi na plasmos se wononom sa nuomi ensen ye beboa wo enure ye wo bia nsuo ene ye wo bia nso to paye na wo frɛ ye ne ye beje wo so ye no be kasa number wo be frɛsi so na oni Dr. Ebenezer Ajimai enso adi nkomo eye 0542 778572 ena 059 13 wunya efresa humeya unti bibi ase a Dr. beje so one wo be kasa na wakyere nsem nso ede akyerɛw ewia Volta Real Limited for suntunsuo wa wutie me na wo pe obi a obetumi atunsu papa ede amawo no onua me kanfo Volta Real for ena ede amawo enkrofo na adwuma hote ya kan Ghana ha fanan ba bia wo sebe ensutuo ena aye den ede amawo a Free Volta Drill for the anti-ada ne da mekanfo Volta Drill for the maw ene se onum wa nimdifo a enimu nsuo ni tu onum wo mfidi a yedi tu nsuo no emfa ho ne se wo hoya nwam abuom yetu ana kosi bo so sa na nkwanchenfo no e ka kire wo de ma Volta Drill for mram no onum mfa wo mfidi papa no mra no mfa metu nsu papa emfa mawo so wama nkwanchenfo ni bia betu na problem nso abamu a ma Volta Drill for no ms service emfama oye pump servicing oye pump insulation oye blowing obakumasi ahodwo da aban a ye main office ne wa ha ukosunyan tachimai doma ya wonkrabata ho oba asante mampon ukowiamo ase mampon kofi ase ukọ yaji ana adwura ukosechedumase a eho nyina Volta Drill for wonkrabata onmo numbers eye 0244 299520 ena 0266 432210 unya frɛ wɔ no mo a Volta Drill for beje so na one wo akasa ena wiei awodadie mu ntia odide Augustine Asante ene oge wanya afeko ede aka onfie ho wa wo ma me ne mama V osi ene ye wa wodai Augustine osre nyankopon ni nsemu nhyira
ɔsrɛ na ho bambɔ ɔsrɛ ne nyinkyerɛ ene ne nkwa ho san sɛ so Augustine Yaw Asante, happy birthday to you. God bless you. Afei yani ankase ya de hye ene yade nyina sikapa oya wadwuma ewu Otec FM ha udi ehye adakam eye Bismarck Kelikumsen sikapa Otec Sports uye producer ene osika wanya afeko e de account fie ho. Happy birthday to you bro. Yankopon hira wate osika onye okese na omoa wo ontutu anamo nyina nsie na onka ho e wa akwanuasa hodo nyina mu osika o. Happy birthday to you. Sabre kro na mu no Bismarck Kelly Kumsen osika Yankopon ya adomo a onsa to bi so ye naming ceremony any traditional wedding 15th August ya nyambo echina anopa no wotwe kosi awia donko Bismarck Kelly Kumsen and Jennifer Apia one mo fa kwanya so ne atonsa Fredom se Nyankopon ya adom a ye kwa asu ebo a asore nkwanta bia ye kwa akoya ade no any St Joseph Senior High Technical School Joteku ene di animhwe enti lovers of Otec FM, lovers of Otec Sports we di amoa munua sikapa ya de nyina na china oto ne bedin na waye traditional wedding e de aka ho adofo meka Otec adwumayefo ho na yenko asu ebo a asore nkwanta opposite Joteku na yenko boa yenua sikapa yamoa ware sonso osika Nyankopon hira afa engine room atnase asamua ababaawa Esther edi aba yenimu yin awura wode ne ba ha abna agyan unya gidie ewo nipa mu na onipa di hwamo a eya enti twere no se eya aye nsusu nyi nipa ni na na machi dede ono nso de bo onwom o se ya susu gi nipa di na onipa be mu abresa echina bi na wa yi ama enti mfuani ntu nipa so mfuani ntu nipa so ananya na na amache na boy wei wodi nani kwato ne so se oh abaya yi baaye wa ben me onim ye di nkomo enti sene me ye first one aba second one aba na aka se chacha no first one beba second one beba na ekono etifamu a na abehu se lokobi ye je ayese sa scam nkofo ya omu biebie ose bia o discuss iba na abeye investment say ya bosome me yensa achi ubetumi anya bum wo mu di bubu manfo e ma manfo bi twitwa hwe ye wuwu ye nom ne ade mo kai first 3 months ebe fa another 3 months ebe fa enti ebe ma ogidie 100 million ewura mu a ebia wa mantachi no minya 20 million mu yaneka ho second month meko no wasenya ebia 20 million aka ho third month meko enti sa wo yesa ne nso a ho wo ye ni nyina no wo de usika botre no principal no plus interest ni nyina wadwen ne sa wo de pedodo enti wo de bekwa enu time a aspire no na wo de sika ne mfaso na unya ye ni nyina sa de ama wo mo ni aklusi no yapon monhwa mu huyo monhwa mu huye na manfo didi word mo adwen ho engine room te say na nyame adom very good ababa wa yi asemi abna gyan ene ode ne ba ha wana montio ho ne say na me da se engineer onfa adwumadi ni agrokra engineer Ronald Osei Akuto Federal Roads and Highways okay wabakumase kumase no naba wow they say we free clean abakumase obeto kumase nso akwan ma wow engineer a very good afternoon that you be pay visit engineer God bless you also wa fire lunch hoka hey engineer nyangupo nshira papa asoma hey engineer nyangupo nshira engineer nyangupo nshira okay na me da se enchetifu bi na enokre Asem Beba ye nimu no
I try a possible best be as a bit to me a banana a dinko and I'm so yes calm ninty number na ya friend in no bako pedeco bako pe any juma ya fresh upon messages I dear man in each the econ one fat or you know course no you're not doing so by pick a crap the I say we book massive for we were boom crying for we say we drew takrade now we him crowd that's what kumasi hebu so akwa asko mampon kumasi nso so enti wabu asko mampon am ka se bi akotena bu akwa bi ana akotena dwusu bi abeda hu ana akɔhye Kenya asi bi obeda hu ana mampontin bi obeda hu enti for ebi kura na onko takura de back ebi order so kumasi ya okay amanfo mo mani na ho o saa baya no dwumadi na odi no we awagye ani duru ba bia na odi wa close no ko han dan oba bi fofo no asa ko bu hofo no enti sesi ane numbers na wo no ba ko pe na ekɔ de ekɔ ne nso a de ekɔ no on fire 53 ne chat one de ekɔ ba I know the onfa ekɔ right onfa say mama ni message say free ha still onfi wanya ni mfonyini o enti mesu say nka yemfa ni mfonyini nto so na obi a wonimu no waboa ya me yehunu ba bia awura yi wo okay na arofoni adehye muada meburu bra Facebook ana YouTube hwehwe Otec 1029 FM na obasoa ababawa abna gyan no ni mfonyini nyina wa ha na wo hwe mfonyini na nice girl o abaya kama pa na odi sansam no wo ye young girl so onyini hweye o na abedi amanfo sika na se wo de aye wo ho yie na amanfo nso akọ ha mu a hweye o na wunyini momfa mfonyini edi kan to so mame kwa metena se obo ni ha ye description ne mame mfonyini edi kan momfa nto so na ode to so no eno na me nso me ka ho asem ababaawa abna gyan no onie mo amhwe no mo hwe ni ye abna gyan ya ono na ewura Esther de na ba hai wa ye young girl sa ewura no onie wa creative platform etumi age amanfo sika wa di sika no awie di obeka bia obi amfi o frena wonfa eda wo pe no aba be ka kire o se nya abotre wate sa ewura no onie mo amhwe aha fa first one na atoso yenya description na answer fa first one na atoso eya kwa me abaya no what say for the sake of memory wa no abaya e friend abena gyan ani mfonyini wa kokko na we ase o twamfonyini na wo post kakra na wo sere wa sha atale kokko na atale no yiwa wo mu njina wa kire ni nipadua na nkasa mame eno na beboa nipa o kokko na France su kakra na ni ma na heda nya kese sa na ni anchi ni so wa yi nyame de ma no wo de yiwa wa were kakra wa were kakra na wo so na ni trinwi no pewe na waye na so we de on share se trinwi mpo de otumi se sana tini wa chechere we nu de wa chechere o chake den so obe wonufuo kakra Esther wo no wahu no da owonufuo wo hwana ne bu no ne bu odu emu odu na chimi so de normal na bia nche da nye kese bebre sa na ba de shata de wo no ane ni so se ne de pa na o sere sa na ne nsen ye fita dwere de enda ne sim fa second photo etoso mame o de toso a eno na meka ho asem de wo de betoso na ye manfo ohunu fa second photo toso fa toso o de toso a ne aka ho asem afi second photo no nso eja kwa me etesai we so kama wa shatale blue bi wo soro sa se de kan ojeje na wo twa photo bi na wo de se nanim na wo share space na wo so map on ni bi kama pa na wa kan na bunkum no eri atuni fa no so na nsa no wa hye na baya kama na ono wo yes ampasi adi na sebe wo uji obisika na wo wedi ujiri se wo benyu ahoto ana debi yenya de sa kojo kwa foforo to so mame me pesa amanfo hu ne all angles sebe ye beboa wo mo we nso ye de ohyewe chere se ne we nso te so se de kan no ojiji sa na wo hye wig na makasa ne se ne jire wie nim sa na wo sere
ɛna ɛno nso wɔde ne sabo nku no okura bag bi sa na ɔde aposi sa na n'akyi no opu ne mu sa na ne bu no ɔwɔ akimonyam wɔsan wɔ animonyam kama paa saa post we yɛ frɛ ne hwɛmto saa wotwa picture na woyɛ sei na yɛ frɛ ne hwɛmto oluma na onim saa stars we ɛnka ne no na yɛ wɔ kututwa minim picture positions bebree yɛwɔ kututwa ɛno no wokɔgyina ebi a flower ho na wakoto ebi wɔ hɔ a na wasɔ flower no ahaban baako mu ɛno ne yɛ kututwa ebi nso wɔ hɔ a ɛyɛ frutwa wotumi wosa genzi fo wo frudua first ne yɛtwa photo frudua o hwɛ wogyina dua ne so na wayɛ sei yoyo kakra why say what post ɛno wo frudua ebi nso wɔ hɔ a wokɔgyina flower ho na waka nkɔn na to ho saa afɛs na ne yɛ ne wotwa photo a yɛde yɛ kɔn tumi to wabɛti enti wei kwadwo fa no to so abaya no fa no to so deɛ wei a wɔde ato so yi post no yɛ frɛ ne hwɛmeto saa time ne yɛ post yi free tete enti wonie okay onie abrajan no okay ɛna wo hwɛ background ne koraa no a ɛnyɛ kuro kɛseɛ mu wo hwɛ background na asɛ ɛyɛ kuro ketewa bi mu a railway line ɛwɔ hɔ ɛda hɔ ɛna amafo de bi abɔdeɛ bi wɔ saa fie no ɛnyɛ hyɛ yɛ anyɛ kuro kɛseɛ mu sɛ ba bia ogyina yi deɛ na ɛbɛtuma bɛ sɛ bia so a kuro kɛseɛ mu ba enu side ba bi o dabi wo hwɛ kyerɛ dan na ɛnyɛ kuro kɛseɛ mu me deɛ nti a meka saa no sɛ ɔhu sɛ woduru mepɛ sɛ mɛbɔ borɔ no bi din saa rɔrɔ si obi da hɔ saa nanso kuro kɛseɛ paa mo nsan fa last one nto so ma me na afei abena gyan ɔne da so no abena nie abena skama ɔne da so kama abaya idea no fɛ wo fa kwan we so ko radio so ko yo ɛna nso address kama saa Esther wonim sɛ awura yi wɔ ba ana woni ba na number show dem nim sɛ woni ba wo yɛ dɛ na wonya asamfo nyini we nyinaa me pa cho me wɔ ne number nti me ne din sa wo afa ge ne mum to so enti wɔde ne status to hɔ ana atwe ana asɛsɛe we ndem ko Facebook na mkɔtwe enti ebra wo bu wi nyinaa chiro na saa photos we nyinaa deda hɔ ɛdeda hɔ wo Facebook sisi so ko Facebook a obehu enti meba enti sese ye wo ya sure say obɛwɔ Ghana ana wo hwɛ a wodi Ghana bio ana sese ana de mintimi nche so o Ghana na oni Ghana de wo send this kana mana ya abena agyan na na eba edin eba ya Mariam Ibrahim Nidi eba no se mu ye mumu e de amana ni mobile money number we use no edi eba Mariam Ibrahim na ne wo ye sure so ye mfantini ana wo ye mfante kramo sana mehuno na sa number yi ono mu kubuza nse e ono an Ghana card ana so obi Ghana card no de ye ne number we use o ye mumu ne mana Mariam Ibrahim eba Mariam Ibrahim nanso wo de wonim sɛ ye friend Abnajan uko Facebook Abnajan na wo honde man for to me the disifu enti but Mariam Ibrahim any dia eba okay ma bedwafo bebam enje me da se na ada administrator na wo ka ho ne nso na no phone no edum enko kra ono ne phone edum could be say ono ana uses our number nas different phones so okay yeah because we dey hu djuma na ya hwe de ebebo atie phone de obi hu no adaroma awoma ya sonte okay mate ma bedwafo mrem onfa modwa obi amfa nedwa na yenko na wiei abedwafo bei ya no ma hye ne nso se ne matuka heba mixture no eno nso odwa so na dodo na abo se duro insamna ne antenes ye duro se duro wei na se wunya bi na se we minute no ebetumi agina ne na so a eye se duro ya ebeboa wo pa matuka heba mixture uyo obi a pressure etete wo uyo obi a wona ase tumi taatai wanumu ato eto de bia wuti ye wo ya aya kan wani obi wo hɔ anwodwe stroke edna to form obi sisi oje ne ho enye obi atenka ateko obi nsabuo mu nye obi nso aye mrepa wo mpemesrew kona koto matuka herbal mixture matuka herbal mixture antenes ye duro no na anya binom ebeboa wo oba misty herbal dani herbal colinac apidank ni nyina wokumase ya ubenya bi ye number ye 0243 420005 and 0554 363424
unya fresh ahoma we pe matuka heba mixture yen ye de aba ye beje so ye no be kasa na de wonti ase nso no ya kire mu de amawo ene Royal U Life Enterprise womo ne de agombia capsules ono de aba no edinki aka kire se duro we nya ne beduro eye tete aduro enti wa wutie na wo sisi yade a wakoa enkro no eya afa wo hoto agombia capsules so na de wo hoto ne so a se sisi yade a abaji uni padua no akenten so ama se bema waye mrempam 2 minutes na abodo ni nyina be free ho agombia capsules oba unsu wo sisi yade ni bi wonam wana wachia yedi nkan hia usisi ansa na yehia wanim ama se wonsabuo mukura sei menu aba ama waye mre wo mpam kope agombia capsules entimanom ememanom samono nomo a eboa mo pa ba bi eto onu obi anso kwa ubenya bi ye number ye 0244 946525 and 0277 454288 and ya Bolivia Enterprise for omo the future life nuane san ya de o na sa nuane ye nuane a ahodenuro ahyemu matonchom de hia ne se wo de bra be kire wo ya de mu kire yen yemma waduane adura ahodenuro ahyemu ma na yemma wunni nensan yade wuntie future life smart food ye wo vitamins ni minerals 23 ne wom ye wo amino acids ahodo 19 ene wom ye wo omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina wa aduane mu enti wo de nura wanom na nkosi aga na wo yade da so hawo no se wo ba be kire ye na be kire say yemfa future life zero future life oats future life protein future life smart fiber ana motabella ene yemfa ma wo sa na ye adwuma wo ye wo kumase asofo line alignment ye ne multi home ene di animhwe ye number ye 0246 01 0150 and 0242 878090 and asasu heba center for yene ye di kubi heba powder no aba ejatria ene bema wutie mie na sebe waye mrempam de wuhia ne kubi heba powder bema waye mre na wutie mie sebe adabirido na wobo de wuhia ne kubi heba powder de meka ne se wunya kubensuo anansuo de a eya sa kubi heba powder ibigum na wokagum a wudi gum a eya kanum nanom kwabrane ubegina so se wodi anada ni 2 minutes per ma enya de pa se be wonso wadi efon wa na efon watwe akohyemu aka kitu abi enya de pa wa watumi ehunu se ade na ye mre ema na ehunu amane nsisom kakra ma me twetwema me obre ada oyiri bubefunu ntumi nkokwa so kona kope kubi heba powder ejatua to oba Otec fia ha obenya bi ukomisi heba ne brother require bi ho ofata drug store buakwa kofodua station ho fojo heba wasante bekwai smart heba wo boase oba eye Tech Junction atonsu station ho no ano station na wo ho no obiton phone accessories wo ho ono nso ton kubi heba powder bi ba bi a wo bekwa yesi ebi nie no eya afresofo asamoa ono na da asasu heba center no na wodi kubi heba powder no aba ne number ye 0244 166602 and 0243 505775 offers ahumeya ebeje so ensem ha o ebeto da nana same eno say hey nana u photo positions na oboboda yampa fruta na go furu bia ukojo anka nyina na e futa photo no no ko kire wa onza first no ne eduadua kokoo ni ade wo fie ye huri ni agina ko woni bronya da ho satam na bronya ye bronya wo gokora fo mekun hwe wo ko gina kokoo dua ne so na wo kuntrum no wa ye yoyo san say no yoyo ni atwaw wo ko gina flower nchen na wa so flower na ha mu ni atwaw se hwemeto ene kututwai ni nyina wom photo positions enemre na fo aba na aba kata ni o ma bi so na o ti ayen na te bia ne pa wa ba de so we pedue mu oden we pedue mu oden
wobɛpɛdue mu ɔden ɔbaa de akyia me akra fanai meda se yɛnkyia wɔ na ɔhwɛ ne wɔ na wɔtie nyinaa titiri na adubu ahen ɛtia hene dwabe atia hene nana mekyia wo awie akra awurabɛ ɔnkafra ya na ɛya because me hu no abayewa a wasi so na nka wanya bibi kakra sɛ yi a wotumi sɛ ɛkwan bi so no nka nya ne bɔne so ɔpɛ sɛ ɔbɔbra wotumi boaboa sika no de yɛ biribi na mmom ɛkwan a wobɛfa soɔ no sɛ woanhwɛ yi a wotiri mu pɔ no ɛmma mu da saa social media yi nneɛma bi wɔ hɔ a wɔsi yɛhwɛ ne yie paa ɛfiri sɛ ɛyɛ ɔdɔmfo kumfo na yɛde yɛtiri anyɛ yie deɛ ɛdom no ɛm sɛ ebi amma yɛnyɛ ha yɛkum ne dɔɔso kyɛn nea ɛdom no ɛfiri sɛ amanfoɔ yɛde tɔn nneɛma ɛdidi dwapapa bi ɛde yɛ nnwuma ɛtontɔn wɔn mo nneɛma wɔ hɔ no yɛnyɛ deɛ ne deɛ daabi ɛyɛ sɛ te sɛ wobɛbu obi nti sɛ ba saa nneɛma na yɛ a yɛma yɛni na hɔ papapapapapapa ɛna sɛ saa susususu no ɔmo yɛ ama na yɛ bɔne so kɛnka ne na ɛnyɛ bɔne o na ano awura bi a mɛtena ha saa ɛdabrɛ nnura mpo ɛnura ɔno koraa deɛ wɔhu n'anim sɛ deɛ mehu w'anim yɛ o ɛna yɛn nyinaa yɛgyegyeɛ sɛ nka yɛwɔ ha yi yɛyɛ nipa 9 ne yɛwɔ dɛm ha nom sisi yɛgya kwa me ndika bosome so a yɛsɛ Krobea fa 1,000 bra wɔn nso fa 1,000 bra ne yɛgyegye ne yɛde ama ɔbɔ adeɛ na aka bom ne yɛnya 4,000 fa me yɛ first wa hwe yɛ drum so fa me yɛ first o sɛ ɛno wa wobɛka kyerɛ ne ana ahokyere wo fa me yɛ first nanka emu ayɛ du 4,000 wobɛtumi di ayɛ ndi sɛ wopɛ sɛ woyɛ biribi a anaa wo biribi yɛ a wobɛtumi di ayɛ because woka sɛ wosie wo 1,000 no a ɛnuru bosome 9 no ebi adeɛ no a wobɛtumi de 4,000 ayɛ nnɛ no ɛni bosome 9 no ntumi nyɛ ɛfiri sɛ ebi ane atotom enti no ɛboa ɛma sika no bom ɛma atumi de yɛ biribi nkɛyɛ boaboa onua na de sɛ tete wɔ nɔboa no enti kɛyɛ a na ɛyɛ paa visa madam fo bi na kan wɔ sɛ sɛ wɔnkɔ a wodɔ a wogina hɔ na wohome a na adɔ no so home ba mo yɛ mienu anaa miɛnsa na mudi nɔboa de a wo home no na baako dɔ enti na adɔ no mom na ɛbrɛ na baako ne deɛ wonkɔ a wodɔ na wo home no na adɔ no so home enti wobɛba no na wanya ahoɔden foforɔ na ɔde akyia wo enti kɛ ɛyɛ paa nanso ɛnɛ yɛnhwɛ yɛbɛgyegye a ne bia yɛ ɔmo ho ani tefoɔ sɛ wɔn no deɛ wɔn mo bɛyɛ sɛ bɛyɛ a wɔn mo bɛhye yɛ sika na awura yi deɛ me deɛ sɛ WhatsApp group yɛnyɛ gye susu wɔ hɔ deɛ me ne obi anya adwen nnɛ ɛne obi nya adwen kyena ɛno nko a deɛ sɛ nipa ne te a sɛ yɛ sɛ wɔn daa no koraa no onim obi a awura bɛyɛ a wɔne ne wɔn mo ne busuani mmienu koraa din a wɔntumi mmɔ ahyɛseɛ deɛ so onim no wɔne na abɛyɛ adwuma akwadaa na banase abɛyɛ adwuma wabɛhyia yɛsɛ wotuo yi yɛka sɛ memmɔ ohu nipa 9 din a metumi abɔ sɛ mene wabɛyɛ adwuma anyɛ bia wobɛbɔ abena me papa soja koraa nso so wɔ abigail ni hɔ ɛyɛ mekata m'ani kɔ ayɛ koraa na ayɛ yi so ɔhono ɛna mesɛ si yɛka sɛ bɔ a anyɛ bia wobɛtumi anya din no bia yɛ dɛ abɔbɔ ɛnti kɛduru deɛ ɛdin yɛkɔhwehwɛ abena me nta a anaasɛ yɛnkɔhwehwɛ nipa somasi sɛ bɛyɛ a eduru deɛ ɛdin a ɔmo betumi akyerɛ baabi a wɔwɔ enti sɛ ɛhɔ no a yɛnnim obiara ne deɛ mɛsrɛ sɛ ma yɛmfa yɛn ho anyigyi mu saa na nya deɛ a ɛnɛ no nipa bɔne ni am yɛ ehunu nipa papa enti deɛ yɛ obi deɛ yɛ yɛ deɛ yɛde ku yɛn ho enti ma yɛmfa yɛn ho anyigyi na awura no ontie sɛ wiase baabi a awura ne mfa nyini ne to so wobɛtumi adwane na wontumi nsie okay odwane deɛ wadwane na emom wonsie yɛ ebese wonfo ne ne yegu hai ese patu a wonye papa ei menka ne sei obenya sɛm o ase mi didi na tebe odwan de mi pedi bi ama no pedi bi ma no oyɛ rough no o de fa rough na no de ne bu de on de onwa e rough to aso ye ah wono meta kan oyɛ rough pa fa rough no ne bu befu ɛyɛ wonwa osira mo pepa foforo ma rough no ma anya antum so no se si a won nam hwi obehu se si ya sɛ o boys ya wo ne wo mo ɛyɛ ayi nyinaa no aha se epiepie enti baabi a wo bia no ɔmra no ɔmfa awura sika emre no de onim ho bibia nso no onim no ɔnka nkyerɛ no de onim sika no ho bibia nso no ontum dika no ɔmra fese sika no ɛho aba asɛm wanhwe ya na wa udi bia bam wa udi bie ɛbam nso so a ɔna na abonso akotra kwawe ne mako na aboa pɔnkyerɛne na wɔte ho emfifiri enti ye hwehwɛ no wa wonim no nso no ana wobɛte ne nka no ma yɛnsanka
no yensa ka no a yenso ye nim ayeye ne nkamfo a de be ma akra me da say okay me da say Dr. Dawood Abedu awia yi adofo say doctor is in town ya kan yade enti onipa honyo no obi na bo ne nyom o se yade mama ye mobo yade ye tumi de ba ye bebreo yade enti obi tumi ton ne ho agapade nyina ne botaye ne se wode sa ne ho yade yade enti o ni bibia tumi hwere no yade enti obi se machinia sese kura de matoba ha yade enti na tie se wonne papa no a ogidi ye se duama yaresa no enhia ya hweye no anka se me yade die no an be kume me se wo kan sa asem na ya abususem me yade we die no an be kume wo boa Woma Dawood Herbal Hospital in Tia. Dr. Dawood Akwaba. Akra, Mendoza. Openina umpum. Oh, alhamdulillah. Very good. Very good. And now see that from Dawood Herbal. Yes. Yenimweshia. Wadama. Yeah. Weekend Ashasi. Kabi bichira ye doctor. Akra Mendoza. Good. Yedi kana maminchia watie fo nyina ya joso omo mo share with YouTube omo mo share Facebook nyina ya mo nyina aha good Dawood 360 capsules ni Dawood ointment see ade abroma adrenaline assess wow abroma adrenaline assess wow na Dawood Herbal Hospital yebe ya no eni jiaba wow na the entity am started Dawood 360 capsules ni Dawood ointment no and into my started and rock na many shed drag in ani na mani share white yes papa bi a wo konongo odumase na wako ne sisi aye ne ya for enfie mako aduonu ba ko 21 years bad years wow na oni de waje atum se ne sisi ya de ne de no an be kuno because aduro bi a hospital bi a wako ne honto no na de otimi ya ne se okura poma no eye nkakra de free ne mpaso a no wa betena ne kwan no awo to tena se ya na ne mugine a no wasore nkakra de poma no wasan kodura inside be break akra ni na ne nua ba ko se okosra no na okoye no say obi di Dawood 360 capsules any Dawood ointment one dance here di akere na kodu ba bi a e kan say onto bi nkoma ne brother no wow to all kon no to Dawood 360 capsules any Dawood ointment into ono ne di nkoma no so aduro bi a omo di ho dance ma to bi e de brew akra nya metumi so powerful nya metumi so powerful obaje di say Dawood 360 capsules in ointment no. Or start to say use no. Na no day and any 3 days. And na who say nsesan bi aba ne sisi no mu na otime tene mu. Wow. Na osore anopa it a o pie free dem no. Na ne yure fi say o de poma na ya na nanti pie free dem. To nante ba bonten obra wo nkura poma. He. Te fo who say ahode aba no so o ye mpasa kakra sa Odumasi station watumi aba yes obi anka wode pomasi free mpaso betra na nimu a asa no yes Dawood 360 capsules ni Dawood ointment nti enne watumi anante akọ Odumasi station hallelujah yes nti se dro yesi ya ona ma wase wani je wani beje ma me no se sempo ma me na dance ya no di no do ma hinkro yes voice no me send a voice na ma that's na ebebo good ose wabubu wajuju a ontime nante kura oda ho na oyese osore a na agye no wate ato eno koto Dawood 360 capsules ba ko pesi onum nwie ba de na otime de poma nante pia bonten he yes obi a wontumi nsore kura power be ya na me bo another voice ekere no one of the phone so akra we or East Legon or say these are the kind of people I hear more mining. Oh. Let me say so penny a day. Or see ni sisi ye ne ya. Na okoto Dawood 360 capsules no. Ni sisi no ejai on tehwe bio. Na na otese ye kasafa edru hu afide so se ya. Ya no nigide wo. Ba we die wa hu sampa. Dawood 360 capsules no Dawood ointment na ye. Na onam kwan so tobi e de akwa akoma ni nua wo Eastern region.
agye no money distribute. Agye no money distribute. Yeah. Oh, a Bri Eastern region. Maame bi nso frɛ me last week na me wɔ board meeting. Ɛno ɔka ne sisi yare asɛm a na kyerɛ ne so nkoto bi. Jo ɔkɔɔ no na emienu pɛ na aka ɔdra store. Ɛna nipa ne tɔn ma no. Ɔsta nso gye no ɛna ne brand so da hɔ a no so the same situation mu. Ne sisi. Ɛna ɔsɛ ne te saa de ɔde baako ɛbɛ ma ne brother no. Oyisu baako no wie a ɔno ne sisi na yɛ ne ya na gya. Ne brand so sɛ ne de no so eso ati aba fom kra. Wow. Omo san koto bi omo koyo omo say ashot. Oh. Oh. Yes. Sanity. Sure. Edro ya ye ni. Sure. Ye ni ye. Na nne no ye beto aso na me pese ye hwa ade bi. Ye fra dua bi Theobroma cacao. Menim say MC aron betimi de atoso amaya. Okay. Ye fra no Theobroma cacao. Ye sua ade edru ba bi a ho nyame e de che yen kwa. Sure. Ti twa say yen so ye de che kwa. Ha. Ye ba bi a be nya na haban no a ahwefo mo hwe wo Facebook obi andren Otec FM Facebook ye mpe na hahan no de hahan wo mu hahan no woso no o ade ye da so yi we ne ye fra no Theobroma cacao we nka pedie ye dua no pedie ye dua no so ye hu ye dua na nkasa be ma me ni abotre o hwe ye na wa hwe ye nefie me soja si o so Theobroma cacao okay na ye ka se Theobroma cacao a na ye fra no cocoa. Yes, on say delay with botanical names. Sure. So Theobroma cacao ye cocoa. Akra cocoa ye dro. Na me hwe cocoa sa na me hwe se edru ba bi a cocoa no na da so no. Cocoa ayeti ya se amano ne ebo na ba fom a obi asu no. Tinanse a se ebo na ba fom na yate so na obi asu no. Na me ra ho se nyame a che oman ya de na se broni anto na je se yankwa ama wo. Ba cocoa ye dro. Cocoa. Yes, cocoa ye drew. Wow. So osu ya ade fa cocoa ho a. Cocoa contain ade bi a friend flavonoids. Eno boa. Ema obi a wanya high blood pressure. Ne moja akosoro. Entinu a moja di mo frusane no. Eboa ma entinu no relax. Okay. Na moja ne di frusane ni ye. Okay. Na eba sa pressure na akosoro no. Eba fom. Okay. Enti yen hye no nso hwe ade. Akra de watena kura sepen. Sure. Omo ana omo ehwe eye kokoo ho adwuma. Na odi kokoo gu asre na so a. Ohata kokoo na obonsu wayi kokoo ni beans ne baako. Oyi bean na no hwe ano ho. Na odi ato nanim no ware. Sure. Sa nipa no there's no way so obekọ hospital. Wow. Onyare no wakọ hospital. Wow. The pressure nkosoro da. Kokoo no wahata especially the awo no no ahwane ho the ehyemu no no de ato nanum no kre to pesa obi pide bia ye stable a o de anopa kokoo na ba no ye baako na hwane ho na we nanum nsuo gu so anwumre nso udware udidi wi a wo kwa akoda no no yi baako no hwane ho na wawe na wanum nsuo gu so de bia no ebeboa ma obi pi no enkosoro da. Wow. Ena obi a wakọ hospital ne yesi ne cholesterol. Wanya cholesterol na ekosoro obese ye normal eno so kokoo no we na ba no cholesterol no. Yes ekosoro. Yes ebe ye normal ama very normal ama kokoo abakeke because of that flavonoid a ewo kokoo no no packed with antioxidants kokoo na hade men papa de se wonimu no olumai na men fa na crancy na otiase no onya 115 years. But wanyonso ama wanfa ya ankase junso namba na ya de rubber to the be mu da. Da kru bi ebre onya be 110 years. Ofre me edem anopa bi. E na wo ka kire me se Dawood me ka asem bi na akire o. Na me nim se bebi adu no ma emre. Ti o se me de ma wo. Na me ka makoma se me nso me fa ma because me nim da nya me beto nsa afre me. Won de o de ma me odam o ba me de ma obi a wa fidie so. Osi die nti a ya mfa roba anto ne be mamu da na de bia wan complain da se odwonso a emayi na adwonso ochimansa na adwonso abanini se na ebre bia ye bokoko wa aboye a won se de kwadu ahaban egu woni ye kokoko no aguso ni ye se ya buru kokoko no na saada na ye de kokoko na aguso no ya bokoko na wi aguso no okata so wi a na watwa amana wo efom e wo kokoko no nchen. No the chance ya na asa ade a emu ye kama pa no de ahye ho
te sɛ deɛ yɛtwa abe a yɛpɔ yɛ kuku ahyɛ aseɛ no nti ade bɛkye no bɛkɔ no na kuku no nsuo no asɔne ama enwuna gumu no ayɛ ma nti wo sɛ ɔba na wasɔne so no wanom bi anwumere no wasan nom bi nti abere bi a yɛbɛbɔ kuku biara no na ɔnom bi na ɔka kyerɛ me sɛ die nti a na ɔnom no ɛbɔ ne prostrate no ho ban sɛ ɔmo kora de na ɔmo nim deɛ yɛfrɛ no prostrate ɛno nti na dwonsɔ yɛmfa rɔba nto no bɛrima mu da na dwonsɔ yɛayɛ bi ankye no da no wow koko obi abɔ wa for 30 years na ɔpɛ sɛ ɛkɔ na wayɛ na ɛnkɔ a koko ne hini ne yɛde yɛma ne kɔ koko hini yes koko hini etumi ma nipa ne wa ne kɔ ɛwɔ ɛkɔ koko na haban na egu fam no yɛ duro koko aman di atiagu na ayɛ ɛyi no abrown no awo no yes ɛyɛ duro so ɛduro a yɛ kase yɛ duro no ade sɛ nyame de akyɛw na hu bibia edu baabi na menam na mehu sɛ obi dɔ na obi spray na me ra ho sɛ o man we nyame akyɛ ade dodo onso mo yɛ koko no on sɛ koko aban ne gu ase nti wɔ sɛ deɛ wɔ ase no but berepam mɛkyerɛ no okay na nane deɛ ya kyerɛ bp deɛ no deɛ ma pressure no ɛkɔ fam cholesterol no kɔ fam ɛna afei nso dwonso no nso ya kyerɛ wow ɔhu sɛ akuafo ɛta yare paa ɔwɔ mo kɔ hospital kɛse paa dodo paa yɛ akuafo ba akuafo nso na nyame ahyira ɔmo se obiaa wote aduro ho ne mfikyire aduro hɔ ɔkɔ afuom a ɔdɔ aduro haban fa ne nan ho ka kyerɛ ne sɛ waduro ni woyare na aduro ni so sɛ nimdi a me man eninti na ka yɛ haban me te sɛ philanthropy nyori abɔ magu akyi na yɛ sɛ kuyani wanya liver problem and I say wanya we kidney stones awo magu akyi na usua de fa baka kyerɛ sɛ stone breaker very philanthropy nyori so akra aduro ho Adrora over 0244 64 37 0244 64 37 Kumasi tano so maame bi frɛ me o say doctor then now the year Dawood 360 capsules in the Dawood ointment. Na me say me dey haban ni nubra na ye. No so we sure me say ah. Timbisa say didn't no bisa me sa. No ka tell me say wada dan mu ni sisi ni kotodwe. Emfie nson ni. Ba ne ba etetrotro mu na obi di Dawood 360 capsules in the Dawood ointment one dance. Na the ba ni si no koto obi say na maame abre dodo nti o de ma na so are. Oh. Wanom capsules no mienu ointment no wa yisu baako. Ba otimi ko ba bia o pe bia wow enti no ono de afutu o do ma me say de de adru ne hwene ansesa no powerful asanwase I think say area here asia alaji awudu o se ono de onya obaba fidie mu abedi dance wow ne kotodwe o se ona ma na e wo no te se pane bi hye ne kotodwe nim oh na hono ama ne nan no echia wa ye adru afide wa pa ba because onhu adru o de be ka kotodwe ne beja ba onim say Dawood 360 capsules miensa Dawood ointment miensa and alaji wanya na no aduro o se na re ho sempa ne say onye obi a wanyi bebre efe na wanya 60 mfi adiosia but na ontimi enko sujud onye ruku ni sujud timi nya sorry ontimi nya sorry oh but onya Dawood 360 capsules ni Dawood ointment ani ko todwe ni jaye no enne otimi ye salla oboni mu asema odomankoma no enti aden na Dawood nya nhyira sure oye salla bia na obeka odene tibo fomo a okai se Dawood ena ndama metimi ye salla so na otrase na ode abompai oh nti obi 8 year onko pharmacy okay over the counter okay herbal shop onka so pe Dawood ointment Dawood 360 capsules obi yare ode achini sa na mehu se na ahyase na wo ka bibi se obi wo se me yade ya na bekum de wo mu ne se obi anka na komante ne okay so obi yare na onya ne yare na duru a na adwen ye ne se yare ne ne aduru nokre se onhia yare na duru a na adwen ye ne se yare we de eni aduru nokre ba de wo mu ne se yare bia wa aduru age se wanhia na duru na wo ba Dawood Herbal Hospital ye behwe wo yade no na ya hwe aduru a eye wo yade na duru e de aka obi ba ho last week sabi ne nine say from nikotodwe say ba ne na ase nyina sabi e ya asai
enti de aduro kan na say no meje aduro na ne ba ne ba say doctor na ne hu kra hu say no hey yes eko look at nkokuna so on say ye wo bayire koku ase bayire me no de yatena kura ase nti ye wo koku ase bayire ye wo ahabayire ene ye wo nkokuna emmo ohu emmo te say koku ase bayire ne ahabayire no koku ase bayire ne yedua no sure ahabayire ne no afifiri no ena nkokuna nso wo kwaye mu a eno kasa wo hu sa eno ahaba me fan say bayire no ne mite mutation no but nyame born for a purpose sure obi a wanya baba so na wa ye dura infections wa ye dura enko ye de enko kuna na ye dura man na jai wow enko kuna wow edro wo ho obi 8 years 0244 88 64 37 0244 64 37 don't say dry yo adom achede sure ene yo osuani sure memeti ye nyame de acheme good me kase ya bo nse haban na eba me kase se ya na haban no eba eno ye adoma chede sure madam fu bia na me ne nam ono so wo sa adoma chede no no na untimi o ka ho asema abesere a oso okwa abeso so okwa akonom apete ayi ensefu okwa no hu sa haban ni nyina sori no mu ka se oni o habani nim no so 0244 88 64 37 020 168 1717 020 168 1717 I don't know pharmacy. Okay. Keba shop over the counter. Okay. Yeah, I told you also pay Dawood ointment. Dawood I do 1,000 cartons. I call PFA pharmacy. Okay. Tafo New Road. Yeah, sure. PFA pharmacy. Do be out baby abenya. And I call Colinaka also. Do be out abenya. Ashtown baby. Sure. Baby a two Oko Asafo labor runabout. Oko Ozone's chemist. Baby a tune rubia. They also pay Dawood ointment. And at the open and cronkons, baby a tongue with rubia. Ushi will be nasabi or what also on it is ukrana. Bones said Dawood no ointment ne capsules ne di kind. They are not the chair anymore. Sure. Say we say ebio na di kind. More pia doctor that say every so a weekend. Yeah, sure. Mo bro doctor can say yes asa wo te ase ye ne ye te ase no ye te ase kwadwomo entimamu nsuro mensuro pia doctor jangopo insha arofo enawie traditional doctor no ankasa ene ye nabo mpunimpui wakasa awie mesrawo hwe papa no odomankoma chenade papa no odomankoma cheninimde papa no ahaban nuahini nubna nimuno enti so okasa waye dura bedwa so Dawood ontmen Dawood 3 stake capsules yi adanse ye wo ho doso na wo ba Dawood Herbal Hospital nso a I'm telling you diama yaresa kakra bia no display wo yanim hayo onya ba bedru ejeso krapa odi esi wo Metro Junction ho a na wasie no kase ye nkire wa Avenue 4 Abrosan si wo wura sa fie ni mu ya to fence wa afa ho ho ye Dawood ba ana afre sese ya afre de wonti ase no papa ni nkire mu ma wo na wie nyankopon enhyira Dr. Dawood ya kwa me wa ha ono nso de ne side na adwenkyere ya wowo enso e de betum na wie Vondak beauty shop for nso nyankopon hyira mo pa mate se mo biebie mu amutie yen Vondak beauty shop nyankopon hyira mo se wo ba kejetia ye be kejetia police station no ye shop number ne ye J1595 na wo ba Vondak beauty shop a wo ye saloon owner wo ye barber wo ye hairdresser uti ye din a eye makade no
ya mu use yo wo mo shops a wodo no eno ne ton unsu yo bi a wutu bi ton a ye wo hair dryers wall and standing ye wo saloon trollers ye wo sinks ye wo relaxers bi te se mega growth shea butter olive oil ye wo plasnel accessories UV lamps acrylic ponders and in the liquids Von Dark Beauty Shop and now we have our boy ubetumi abetu bi akoton ubetumi abetone nkronko na wonso de akọ shop wo ye numbers eye 059 892 6246 and 0247 133 203 unya first ahoma we ya Von Dark for ebeje so ye no bekasa ye be kire nse mu nso ede amount and go so efunura home ene ye fiada mesrawo udi hie bi akam o kwa akoye na yie wo pe ba bi a betumi akoto adaka na odi akokora ode hie no ana wonu mu ebetumi aba be yensiesie ebe ye waye ne ho ntoto de amount fa hye go so efunura home fonsa adaka no se wo pe foreign ana local ni nyina ye wo bi se yemra yemeye decoration ewo funeral grounds wo mawo baabi a bede da de hye ne yemesiesie ho kama mfama wo o pe flowers ebi te se na pa customized ones no ejapa aseopa onuapa pepa bia wo hia bia no yebeye bia mawo ye wo ambulance e dia mu ni bedi atrantwe dia mawo enti wo pe bia no abehu yen ye wo picture roller boards wati ase ne dia bai ne mfonyina hodo anipa ne ti ase otwitwa ye no na ewroli ye video service so o pe drone ana normal video wa ye wo poor bearers a omo be display ame honso aye de ne agya ye nua ana ye maame ye baby kwan kama amana kwa akoda ta ne oma ye yi aye kan de ye to no ne nyina ye tubi nso ewa ha enti obetumi aba hanso abetubi se bia ye deliver nso ma wa obefre yen ye wo MCs for wedding and funerals ene ye wa asofo for burial service and marriage ceremony so wo pursue ta de bed da de hye no ana ntoma ye ne ayempam na emfama wo na fa hye na ye obi ye wo catering services ya ye mayie ene weddings ahodo caterers ni nim de pa hwehwe God's Way Funeral Home ewo Kumasi Asafo ye ben labor ye ne anka ne Cocobot building no ena edi hwe ni mu wodi onya duro na abusa ankrato a wahu ye wie ye numbers eye 0243 73 7457 ena 0266 19 4678 unya first ahoma we ya ye no bekasa ena awrade fie heba center Dr. Mankwa na da no oba kronum bosie Red Park a ehona Dr. Mankwa wo osi baabi atokro da wo ni paduan mu bia no eduro bewura yeah na ye natural ene wo de be yo ho adwuma ene hwan na etie me na ne die ye ni ti uti yade a wasofa bra enko no bra na papa ne mfa aduro nwura ahwenim ebe ye mu adwuma wakote nam yade ibi emu jabroso ho hawo etwere yade typhoid ulcer stroke age wato ho wuntiri mu twetwen waye mrempam ana unipadua no onsabuo mu nkoye papa ne waduro awurade fie heba center odi ebra kronum bosie Red Park ubehu no the number is 0241 09 3915 and 0549 20 6633 unya fresh ahoma we ya Dr. Mankwa beje so no no wakasa eya kwa mi ye akra faobre akra me dase mayenchi atiefo bi akra ayi tworo mu ukoko na me ho ba bi a ma twere se enyi damfo ni sa na ma twere hu ukoko nko na me ho ba bi a we se enyi damfo ni Habakkuk be ba be ka kire me mo abaye yi wo hu waje ni yonku ni diu o yenye ni sei na abeboa wo e na ono so hu adwuma na wo ye wase utie ne kasa wase me de mo de cheme no me ni wo manum nti me yesa me de siesie ba bi kakra na brepabu no me de aye bibi ni na danfo no sa abena jan no obeyisu na adwene wo mo so o ba kasa me ye smart o sa na mo beka o me de me ye smart na biti wo mo sa na wo yo mo enti hwe sa ni pewe sisi ya ukan a sika ko di abena jan ho no almost 350 million wa bodo mo o no de mo sakose boase on pe brebi abo na adwene mi se won de na adwene be beat nipa na on kai hunu se
from enti hoda me na say every day for thief mine, one day for master. Every day for thief mine, one day for master. Say they will be among foko. O mi ti almost uncle. Na could be ne to be tree. Ne dakro ne ha. Ah, na abai. We shia. And na abai. Ah, bo patu di no di na cho. Nura boy na ko da ni dem ko patu hu. Enura. Boy na o da ni dem sori en patu hu. Nti say wo mpene ho mpene to mpene no a. Omra boko fa ba ya ni sika famre no. Na asem fo na asem nko. Ene akura se maka. Na me we oba mpanifo wi da me sremo me nya ma bi ne se bia me diska ne dwane o na mom bibi na sie enti o magina de na won so se enso obi so frafra wo se ye ntu susu online ma oni na ho wow mu oh se de ye school ai all students for ne ye bibi se ma wani na ho mu ni school mu biem tabi ya me ka sam se mu school ma mu o was a group of people mu pon obi akọ ni fie individually crossing time na obi akọ ni fie no obi na te nti se wo se woni na wi school and I'm not in the school. No, yo, say, what school on your so be that down, say, my youngest are online to Sunibia, my wedding now. Now, for the uncle to be a mestre, Sassu Gramobian to be in my foot to Jobba Fadia. Say, you ain't go for, and I say, you're 1,000, and you're 4,000. Mammy from 1,000 to us, I was so many, I'm 4,000 money. We will be a horse and may pen and Tamaj, there be. Yeah, you're penning them, no young and them that. Say ye but and I had 2,000. Me say me dey 1,000 abu so me du no me nya sa amount na me pen. Mpre ho be me you know. Obi an fa say musan kwose boase o. Na mo wan hwe yi a me gina na Krobea di o. Na Krobea de na me ne na o. Say no ade chi so na Krobea me ntam tete no. Ni su ba sa me da hu. We fa bon nya me da hu. Enti me sira susu gini padi. Me sira susu gini padi. Anya ne onim ne no. Wonte sa ne. Okay. Me da si. Enti this is a short message. Ababa wa yesi ye frɛ wa bena agyan ya ye de umfonyi na to so yi. Tie areho so obi bebre na obedi obi mfifiri. Ewura yi waba ye nim. Ene eye fiada. Ye hye ofiri ne te se de ye de wem de hye da be benada. Ye de won so hye benada. Ye hye ofiri ne fie yi akoduru ebenada next week Tuesday se wa winimu abena gyan 24 na ka kire ne se abaya bi e frɛ na Esther wagigi di sika ontua ma no de na ba ha so ompe ne ho asɛm a oye obusuani na wo mpe asɛm se besia 24 na benada omra fia ha mfa awura ne sika mra ana wo mesi bibi mfa nkyerɛ mpanimfoɔ na yɛnka nkyerɛ awura yi sanya saa enye obi ne kuma ntwi o na bo siakon ene de ni tikoje na kyerema ba bia ye nim ene de esese ye kyerɛ wura yi e ma no yo no eno ho anamon ene ye betu ti maka kyerɛ se ya asafo ka sembi osi bi nim ba bia na tumi de wa ko sie enti awura oba ye da se uji edinti uji die nyonkwa kwan ya ye befa so a wonsa beka usika no eno ne ye befa so ena wi grow fine herbal tonic no ene ne ointment no ejatuato se wo ye oba wo ye bema utie mi wanumu ato a wuntumi ni di onsa ne onan tumi ye utitriti edura anadwo a ya na wa ye mre wa ye very weak o sori anopa nso a wuntumi nya ohwe wo ye gya ho adwuma awiaso adwuma wadwuma a wo ye ne eden mesrew pe grow fine herbal tonic nanonom wo ye oba wo de wonsabuo no makora atwa ana wo de ba ni tum wanya challenge bi wo wonsabuo mu a wa ya si twa adwedwe edura ebeboa wo eye grow fine herbal tonic ye di grow fine ointment nso aba mesrew wo ya wunti ene ye di grow fine ointment no aba se ye usisio wa chiri bremu o wapone waposo o ba bia ye wo ye bia no mesrew grow fine ointment pebi ni emfantwiw ba bia to no bia nso okwa ubenya bi ye number ye 0244 596532 Dr. Grofine ye 0244 596532 we pest care for nyankopon nhyiramo pa pest care nyankopon nhyiramo ene owo Kumasi Krobea mu a bantema pest care for be G runabout Medela building no echi na mesrew eba mfidi a pest care for wo bi eba se yemfa vitamins any minerals enye nipadua ni mu adwuma peke fo aben enti uyo obi asikyire yade bi na etete wo
wayɛ mmerɛmpam sɛbe wobɛɛ mɛsua wopɛ sɛ mu bie anaa wɔaduru anadwo a wontumi nna wanya prostate mu haw yɛsɛ wo cholesterol wɔ soro anaa wo ho na ayɛ wo den ɛnam yadeɛ bi no akɔte anadwo nso twa mu na ɛhawo mesrɛ wo ne nyinaa no pest care yɛdi ho dwuma wanya honam wani skin disease bi anaa wanya cancer ankasa wo deɛ yɛ asthma wanya ani ho house stroke de wato form operflatomy wafu so dodo anaa stretch marks agye wo nipadua na bɔso yɛbɛyɛ ama ayɛyie ɔbaa woto no sɛ sua wo deɛ bra pest care ɛne yɛmɛdi nkɔmmɔ na yɛmmoa wo yɛ numbers yɛ 053 012 2500 ɛna 0268 47 76 60 arɔfo ne ade hyɛ medamɔse mapɔn ɛna mia me de hyɛ nanapoku yɛ nsɛnkyerɛni ɔwɔ asante bɛkwae ɛna ɔsɛ akra yɛ Krobea asante nanapoku nie ɛnɛ meba twabidi twɔba yɛ no bɛkwae boaman ɛnɛ twabidifoɔ yɛse mu tie yɛ mpa wɔ bɛkwae boaman yankopɔn nhyira mo yataba hyehyɛ adwumadie no ɛne yɛde bɛsom yɛ ɔba ade kyea me ne yɛgya kwaa me wote wɔn ka yankopɔn nhyira wɔn mia me de hyɛ evidence nkroma wo United Kingdom and we a very good afternoon to you kwadwomo enso ne na bedwafoɔ boa yɛ e de content time so enefie kosi sɛ adwoada yebehia no ɛyɛ ato saa dwum wei sɛ ɔtamfo bonsam pɛso ɔyɛ obɔne a ɛyɛ ato saa dwum wei makrawo Dr. Cash or the Jabrim air